Emu se dabrani bia to fie bi mekọ wiase asejurebe. Afoforo bebre kan ho ya boaboa no ya yede ba besom ye faseda no emu aboafo a water yachi aso ye muma ye mu aye duro na ewie ya kenkan sam ne de amamo ene AGI for some Control Association of Ghana Industries wasa Asante mantemfo ma ye kradwa na wadachana na dwumedie no eba so nti obi nkanchiro obi se wo padwuma ana wo de wabia nwuma bebre na so wo padwam ne won ma ye dwuma de a AGI wamo any car foundation any Ghana Enterprise Agency na nakabamwo ya wade dwofe yi eba so ewo Asante mantem ha na ebeba so wadachana anopa no nkono kosi enwumre nonum ewo Royal Lamata Hotel eno ewo ahojo wabatenga junction no ani obisa kwada Royal Lamata kro be kireo bowura hwe ma mo betonton ya meni nyina da wasem mra waye bibi pese woton sunset trade fair no ekoso a enkofo bebe na be shokosi niam a womoton na krofo di wudwa we no eye free into do product ba na wo ba beton a nya fe na wo ba ba nwinwi si ya badi mu se bia bibia da eye free ewo ho ebia na wo ba aba beton niam ntu peso ni pemfo kasa 0522 091699 and 0246067445 na go TV so wo prankro no a shane so ema me se ba bia wo bia no wo de na tekwa wo mo ensiesie ntino de nya so be riskan wo ya riskan no ama wo ma de so hwe branch no ya ewo kumase ha ya mo ho na go TV ewo go TV sa yamra na ensiesie bia ekoso wo pankro na de na tekonkwa de wo ba gire brand ya daje aboa o ema ensiesie adwuma na ekoso aka wo de no watumi asiesie ade amaw Aboafo ne bebre na ka wem ho na wiabre wa mo boya man nsam yetimi abe ade amamu akenkafo ne mienu awia yi midin enoba afia aboajewa mene mami ajwa nyan tatando fikase bono emu ensam eni Asem Beba Dabi samna nyaba ne senti awrakosam wa ene Ghana aba beto ye nyina da ya ni mu eno na yegusu da ya yedi ho abobo yanke bin shemu enra anajo ede bad tinye die baby a wo befa bia maame a wono na enam ne nsaso ema political party a wo mudin ede Ghana Freedom Party GFP maame akua donko wono kuro ya December 7 abatuo yi kuro ya kwa kotwe Number 3 nanu a womo efra batuo komisenhye mu a wokobie 3 noa na oyi ya wose eya oba edisum kronkron wo kire 3 di mu asa ne kosie aba beto dwase ma me wafiri mu jajajajaja ewo rage aban ayare sabia ewo enkrapupu ni mantamo ama sam ni mu akwakwa ya na ya kwa ahoma ne so na ya ne maame aku adonko wonu ankasa na busia panyini eja ya wo poku akwakodi nkomo ni abisa ne se eba ne san esibre ben pote pa no di emu amane ni nyina da ato ya ni mewura wote menka ma he eja poku te menka ala eja poku te menka abusia ya boya homoden na yasan atoto ejapoku ahomani biembo no na eye maame akuadonko abusia panyini na abrahosem ya esi watumi ade emu ensam ade mai miwrate menka Ugari o misin ejapoku o misin abusia ya boya homoden na yene ejapoku aba na ne esi nyina da watumi ade emu amanebo ade amaye wono na eye ye maame akuadonko abusia panyini abrahosem a asi ewo Ghana ha titiriw ene nabusia mu ya asemi efri aba no ye kɔ na yene yewura poku akwakwa kodi enkomo na ne esi watumi edi emu amanebo nyina da ede amaye ni nyina da ene se enrada na ne ma ekire se na maame ne ho dodo ne kakra wamobu akire ya wamo edi ne kopie mu ewo bridge aban ayare sabia na panyine ba kwa wonno trotro ema Ghana Freedom Party wakasa ede atudwasa wono kura de okonsuta kwa mampon ya maame akuadanko asoma no so onkodi dwuma bi wokwa ya kura wa mebo amane o anwumre na muo eno amofre no se wo maame afiri mu ya asam no akwakwa ya wura kusam papa miwra ko kutemeka
Mini. Hello. Enya boko temenka. Mejina so na monkasa mejina so. Madaroma asemi esibre ben na ba ne sen boye mu en. Minani yemi ya no. Mitrava ko sara me yewu. Hello. Wadaroma me bisasa reko semi ya abusuan atomui esibre ben na ba ne sen. Ya monkasa fi ya monkasa. Ajak. Nan. Abusuan ya boye homoden na ya peja poku yenya na yesan ede ne beba ahoma ne so. Uchote 102.9 FM kasa video so yemo hweni afia ni nchemu ewo ti krom eno ewo ejoso mense kroponi wasante mantem heya na wosemefo ba echem sakrachi bia wanya mfinhia no aduonu mienu ne din ene kwabena boadu ene ekopiem oti krom ne mpatemu ene dipoti ana dodo na edefre no na ehosam ne se eye dipoti sabrei wonu akasa obinim de ba ye wasane ho ahoma am wati nananom ewo ensie do no kwasa nsa Asem beto dwarote kase anya ntena so duadua mu a ne odanseni a nani ho ahosam bi ebonkomo eye ejabo ama wato yenkra momentie bi ewe radina yase na meni watene ma de cropote nam so ene dipoti wonu ankasa watimi afa homa akwasa adua so agene nkwa ade afiri nsam abusuan ya toa so brepem no ye bomomu nchemu ama watibi na perfect service bu samen kantrawo se enwuma papa na de wam ye number 1 wam na GS ene naka to obu ase agya tum se eye ye famu amofra no na wam nkenkan na mo bibiantimi enkon kan omo English language award our people history of Ghana IRM computing creative arts science na mas na nyada buso fiti basic 1 kosi JHS ubenya bi dia mabofra no afei mafra totofe wade numeracy language and literacy our creative arts phonics computing ne kala ne writing ne nyina so no abusuan abuso na just for table ahodo bebebe na wo hwa wonya bi mabofra na bebo ne pa ama disuan wonsam na timi akoyie dia ma abofra no na bemfo kuku da mo hwa abusuan say ya mock exams terminal exams midterms ne nyina da wo hwe asset ne kama ebo no kuma bi ana obaji wa ne school run me yakanfo dia ma mo say social brand so mo modern hwe perfect series books echa kwan no mesom wo sa kwan no so kuma se aputu oja oben station wona nkran so no dan so my first stop wo de bibia ne na apendodo ma no afra homa no eye 0243 299938 ana 0540 755 465 perfect Facebook and I was say your world's future is secured and then anom de bebebe na ne wodwa so na so de FD ya atum se no ane yenom ne mo ye eye aduane wonum nya na esiesie opaninum kwaranom eye vitamok abusua ben fie aduane ni ona aguso asom ye nche biabrei no ne ye kanfo diama se nya ne no na se mu mape bi no no why ebebo ma bibia timi akoye ede amaun Afrika sia ne yento aso na ya to so dia na ye kwo na mame akua donko na busia panyini eja ya opoku ya na ye boye homoden se ye benya nene no ede ama no ye gusuada ya ye pe ye nyanya na ye de no ebeba na ya toa ensam no eso na ye kwo epoye emantemu assemblyman bi ebuja jajajajajaja wadwe ne manfo ho wadi akire kwakwawu ne dia yensa aka eye George Ejay Frempon ene okopiem ewo ogwa abatwo embehia ne so ewo New Jaben South Mensri no emu ewo epoye mantamu a eho no odi ne dwuma amane no ekire se street light ahodo yi bi ena woye na adwene ese wo kwankwa akofix e dia ma de hye wo ho wo bi ne mu dia ba ye se ne ho kwaka homa bi se ba ne san ye bkafti hi omuhu ya ne se assembly ena twere ho a waba beto ho no a wafiri muin abusua asam no ebeto odwa enu asa no na se mwakoye ya papa wano kura ya wamu anansan ya to aba eyi womo se womo mra mesomo no wano oka ho enti waba ya kura fe na nkaja assembly ye na dwumade ate ne din kakra wodi akira wo fix street light ha agira mu o ema enei wahwere ne nkwa na abusuafo a ye ne womo edi enkwamo ekire se asemi abo mpusa papa says George Ejay Frempon why na dwuma sa assembly member assemblyman ya woni na mu wa mo face street light ha won beba abusuama ne se
modisia wo je ne ho gina mu a wodi animu o sa yankwa bobo street light no okoya wa mabie mu de na asam no emu akwa ya den pa e de ama abusuafo na wokopie mu e wone mpasua so a dodua na friend of carpenter enya na se carpenter adwuma no wa ya de pa bo ne homodin dia sampre man no de carpenter adwuma na no ye na wobenim se wonim light ho adwuma se womokọ ye ba ne sen ena wati na nanom egwansia do empofiri mu no ya mani boni Michael Akrofi ya se woni akire wato ye nkrabusuafo moma ye ntibi no kwe se onunyanfo assemblyman a odi ni dwuma ewo ogwa electoral area wo Kofodia ha New Job in South Kopon assembly ni mu no waye nyamedia na nano member da se na wadi candidate to yahwefo anim no ene se wanya street light bia eja obobobo tempo to akofa electrician se omeboa no na obobo na wabra electrician no bo street light na wafo owo soro no eno honorable say atwede a ogina so ye dade die ni bi no ensiye into honorable ensum ye na offense ye ma no eye atwede a eya na wotumi atwem na ye tintintin ni bi etu wabra honorable egu so a o twa atwede ni mu na ode asiye no ende patre kuso eye enyina manhoodin ni mu na amunum ho a eti na otina ho enti no bia embe ho no efa eye nipa ono obo street light no ena otimrika esi fam ena sebi odine nan be ball eye atwede na enyina manhoodin na afam a aso honorable num etina ho ena mo honorable e ball fam ma de tiko sebi e ball ka sebia na eye street pole no and I say pole isi so a na omo ye adwuma e wo hono enti wabra wo so mo so mo di kodu aya sabia no otumi kasae ante no mo cheso onunyanfo ayenya media enti no question no abo na oboa e ma wa fixe e street light e na atwete akoso enyina mahode ahomam ma electricity no ma me no kase wa yenya media anam so ma some members a one New Job in South Kopon assembly ni mu omunyina ra papa edi ya konsem akomefusua enwetin abanka che New Job in South onunyafo Ike apology brashe be gani New Job in South onunyafo Mike Ochebefi oni ebusuafo edi kita ho mo de ya konsem akomoma me no kase post for so eguso a omo ye hwehwemu wo sare hosem a asi abusuya yamani boni Michael Akrofi ne ene yati Yamma kwada so mesri kroponim eye kra fa ne sanya nkyere ne ase eno wasante mantem haya na no pe hosem ne se eye efie muya bi esi ho ejabra ne bi ato mekọ wi asabusua obie ni wo fi ho timi fa pane kwa efri mu awosem beto odwa no yeduedue mu a ene unit committee chairman na owonya nkyere ne ase ne potemu honorable Emmanuel Atabuaten abonkomo an wade batu dwa se wade wo ho anu mutianti ye no se ejato fie bi me ene wom de mirikatente omano ano ene bia ho wo mokoye a efie muya ene eja dem bru no wade na no na so toto fo mo hu se eye efie ru ano ne din ene amono jamfua ma me jamfua so ya no ye se ne na wone ne tie won kwankwaso gas bi ema no na wonfa ensuo ensiso na eja abrewa wonfa enware eni o akwada asem obinim de ko ba ye enie enframaja gas bia pai ama enam suma efimu ni nyina meka say de ase drebe asabre panye kra wamanfa bi na honorable Emmanuel Atabuate jebrani adaje ene bonkomo sei ana ode tu yenim ya no kwasem ana fa de ya wadwuma mu kra yete ya no so bi frese chairman awe na msinu wadwuma no se ka ho di dafi dan serious ampanyampa midimika tuka bebedu ha no enya som totoa efikase pa asejurube amadani yire na entien kakran be de maso toto fom tie ye ne se fiewura no eye maame panyini na amse ne nana se obedware nsuhie na maame recommend ne se ne onko fa nsuo kusi so enti nsuo kusi so mu no ta akwala asem ligidi se akwala no gas no wantima peti ne yi enti wo ha no bi na fitesi wo kuse yusie fi edan no mu pie so mo kwan na se eja no ato wo mu sim na se eja na to ase metimi aka de ne saka se ase committee chairman de ne ba yi
nya wa how bia se bia damage bia ba because every ejani obia ho kan se de ba ye beti ye ne de ye ti bi boni bia se bia obia pra ana obia na mo maame abesiwa no le ba aye abema wa be fa no fi ha e de no eko ofi oh no kwasam police for wa ha fire service for oba yaduma no kwasam ade no de sie no we ya ho fi ni ba o mo fam die pa so mo ye de o ma ye o du biara ma ane ma kokkom pa ma de se bi se e da na de asai e da pade na se ne so o mo ho body bi so mo bo se e ba bu juma ko no o mo ti ma bo container your police commander wa ha no mo a do so no ne nkwala wa ha fire service wa ha no ntimi nka omo buru be 20 omo do so pa ana wa ha nti o mas comedy de nyame na mfo aye oh sesie de jana de abras na mo moduma panti jana de abras ra kofom na mo majapade ne de ba kokora ni wa aka abusuafo ne yati ye unit committee chairman owonya nkyerene ase honorable Emmanuel Atabuatin na Aguna West sabri ya yakasa die eho no ye kurasa na no kwasi ada ya bom mamane enrada se woko MPP amanyokuo ne emu parliamentary candidate Chris Atta ana incumbent MP wo ho Mama Cynthia Mamle Morrison wa mechitafo wa bra we kwaya ne campaign na no kwasi ada no wa mukohia ye ema etuo ekasaye se free ha ebi kira se tuo ne de na target ni nyina ye Cynthia Morrison de bi so kira se ade ne kura wo mu tuo no kasa wo mu ye Cynthia nkrofo no wa internet MPP fo ne eniom kohia ye no wo mu a MPP candidate sanso na independent candidate asisi a wono na ye MP Mama Cynthia Mamle Morrison ono so ene ne dom eka wonom ade na so aposifo enkrata wonom ade aba kira se etututu a ekoso a eka ho ebi ma enipa enan eka womo magwomo praye no womo enkrata ene womo cheka wonma ye edi adanse sa emumienu de yede omo kwa yade sabia dotsafo aye wode ombetumi bia ama sabre ya yakase womo ho ye ya discharge womo se womo nkofie na womo enkotoa womo nuro eso mienu eka ho de aposifo eka ni nyina da ene se womo gusua ewa ayare sabia ho ya sabre adotafo enimdifo egu womo ho ya yebo wonom ho ba ni nyina mu na aposifo abo amane se de esi ye nyina kra no ebeto dwase Haruna Rashid ya wono ena eye Aguna West MPP constituency na Sara coordinator wono so kure kwa wiase etuo ni bi petene ho a wono so epraye aposifo kire se wo muguso a ya asemi ba ye no wo mu edo emu asuko aso se free MPP mu ana independent candidate asisi a wakwa akwa Cynthia Mamle Morrison krofo ena etutu etuo ni wo muguso a ne ebefiri mababiada wo mo ede ba beto Ghana fo nyina da anim awie yegina we so na ensama hodo eboabo no de beso mu ni nyina da ye de asi e wa hasamufo eye ofa John entry bosiako labo na bedi eche na nakwadwa pia eja sam sakodia samwo kwame jeni boate na nakokoto Georgina wonu nyina da boy papilo ka onukro ya na bebo ye chidom ema ensam no ye de ebesomo ya ye kenkan ensam no de ma mo medin mame adwa nyan tatando menin enoba afia aboajewa yada ye ho aba na Asem Beba Dabi dwumadie atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo beje di sa menim wife nyina ye tested positive. Aye no bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixture. One no e tu malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542
778572 and 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawa in Field in Nunca or pharmacies and hair shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. Up tomorrow, dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Or nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter Pia Koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crabbe to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look dear. What table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. A tutu malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hodia ba. Busumi pini. Mentia se medo. Sie Hepa Plus mixture. Enya dwuma ebe ye woni paduan mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Anke disika koko be ye form ha nyina kumase nyina se ombeka se ye nyehwe. Hey, enti Asante masina pan asese. Wo se akane mampani mahama. So wonhwenya akwan ne ye no. Emwanya odima Asante manie. Wasisi disika ko gold. Egu akwan ne nyina so mpo a. Enya de be ya Asante ma fe na ye wani so. Enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma Asante memwe. Ende yi wohwe Asante memu a aban ayi akwan bebre. The tintine no abru 2000 kilometers. Enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade so mpo a watu di agenda 111 no. Ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma. Na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma. Hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre. Hwe so na to ababo ho ban. To abama number 1. To mabaomia. Adofonom ebusuafo etiefo mechiachia mo nyina sa brei October bosome mu ne da so wo yi o. Na me bisa o se wa ma apomodi adwumayefo asoso onufumu emiemia onufo no ahye se adwa foforo bia nkose baabi a ebetumi akoye kokramdwoa a odaachen ene na meto nsafro bosome de toso aduasa mechire 30th October 2024 bukuada edi yanimu ye anopa no nwotwe kosi anwumre no nan mehwe wanim ewa yaresabia ewo Kumasi Bremai by Grace Medical Center. Mr. Bukuada edi yanimu ye yo 30th October 2024 bosome ayewo mu ide toso aduasa ne wo ye bia bomodia ne pebre nebra by Grace Medical Center. My hwehwe no fumu mfama wo siensa kotodwa bisua na ehia se etwa scanner ebetwa wo scan ne ehunu se saa dwa we die enkoda ne kokram emme ha odaache no fumu hwehwe mu yi sikatua bie nim
eye free enti obia fa ne ho nhyem na emmomo no se basi ebetwa no fo no mu scan dia odofo wa na obetua nanso apomudin ti anka metufo na maka kire wo se mayenye mfama wo no fo mu kokram ekumma no fo mu kokram ha ma breast cancer tete ma ema efie jija ema efie ye mobo ema so ye ne kura fie ti meto nsa de afrewo bo modern se bosomia ye wo mu ide to so aduasa wukua de di yanim ye anopa na wotwe enwumre no nan ene ebepon by Grace Medical Center Yarisabia ewo Kumase Breman eben DVLA office no ose kwadwo area wa uhie nkyeremu bia frame ewo 0244 97 68 05 misi number nesu bio 0244 97 68 05 yebehwe wanim yedamase. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adani mugurura aye ni na senka ise nyuma obia ni ni nyuma no 102.9 FM yo dia mani pa no eno na wede ohweso edidigi otek nyame ma wonyuma no enkoso openi a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahode ni ahode ni wo mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metinya tia to obrani mu hwibi pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na ehi tuo ma asikan emu no tuturo anso komo papa mo da so busua ye waduma papa wo ye ne kense we kan sha ye ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia mo brofo enyanka papa wa ye bi oteki mo nyinkire ye duma ni ntumpon no mo tumpa abotire odo ensema ya no mo tika e putu se mayo ne ya ne ya negrese ko mo gu ye ni ma se nyesa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no embra wo mo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo din baba betena se se de be ya on be hisi na bibia so ye awade 102.9 FM so ma nya kokudu enfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen I say a man for Kabia Martina or my footry, some say. Say, ye be per se, ye be frewa yeria, on any walkway, wa, and now babano, e ufia ha, obepe. There's cushion and only unto tunan unto mate. Say also be to ama watch. Okay. I'm not holding. Okay, but any das. Say me di tra na se mo afra de me di tro guso o be ka say an tro na me di asema me te wa me ka ni nyina obi atie me mo se me nipa bone obi atie me enye se bia asem no obi atie me pa obi atie me se tro na me di ku papa ne so dia asem me ko se ni nyina no ha de ya santiman me modua wa me ko spia na me ko sirima nde me bodua me jona ko sirim na matuha pause anu ube bodua no 12 ya santiman yes na ukoko na wa ye ne asa no mejai ube ja ukoko ne o yes na se papa no no na abusiafo nyina o mo asia bese na mako papa yes red is a wu twa ntoto ne so o twa ne so su aba no yes nokre monsieur babikura monsieur na won ka nokre usi asi asase so obakọ aburekire obaba abato dan no ukọ Hane Malia obaba abato dan no kotompo
ɛte sɛ alopre a wotu wiem ɔbɛtu wiem na amansan nyinaa hunu ɛso setel ɔbaba abɛsi asase so bread ne kɔhyia mmiɛnsa no mensuro mɛti hɔ no mentwa kotompo ama obi ba na bread sɛ wɔnkan a wɔde deɛ ɔpɔ dua no na mede mensuro duabɔ mesom nyame mensuro duabɔ na bread sɛ wɔnkan a na wɔde ne kɔhyia mmiɛnsa no baa ha apidie so a mensuro kɔhyuabɔ no kure te sɛ dan a wɔsiasi asase so wɔde wɔbɛkɔa san baabɛto dan no na dan no ɛkɔ baabia no kɔtɔmpo soso no ɔte sɛ lopre wotu a amanfoɔ nyinaa bɛhu ɛso ɛbɛsan baabɛto asase wei so nti wɔdeɛ wɔbɛpɛ sɛ wɔbɛyɛ bia no wɔno deɛ wɔnyɛ wɔsɛ wɔnka no kora na sɛ ɔno deɛ wɔanyem no aha Oba no na ehu ne ho so. Enti na meka se. Red kɔtɔ aduro. Enti na meka se. Oba no wantɔ aduro. Enti na meka se. Adiye ni no. Ano na baka no kore no. Ɛyɛ, me da se. Aja, nyame hyira wo. Amen. Me da obodi ase. Ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo. De tosumiensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ sɛ wokɔ awale abisa kwa misa na sɛ wokɔmu a Asem Beba Dabi wokɔ awale a bisa na yɛ nyi nkyerɛ wo sɛ wammisa nyame a na nyame anyi ankyerɛ wo sɛ ɔba wei ɛna yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no no ma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yes da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori mi san abo mi san yem se ori medjuma ma me so ante free hono no me ba oda de na mi ri ye no ayo hu papa me kan hada o mere hey oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch you udani apanya me dani wo watch you ahomachi 5 na miri akɔchi apan of na dem abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi wo apan a mesi machi no nani enti nyama bia miri ye wo fie hɔ no ano odi me de ne maka sɛ ɔyɛ na sɛ me bu anjo wo na ɔyɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no ɔnya ya Asem 29 FM. Ernestina, do you respect your husband? Na fe dia dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi den na haya ama bla ne so yedi ama wodi den na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi den na rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so na wa yede na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire wukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me bua no pa cha me bua na pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me bua na pa na adwuma no honom no ye ko didi ye ko honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sey ye me na me ko so me eba ma ye didi
ama me kire no asore na okoye no awa paaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra enti se me de na bibi eba me ma dwuma mitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia paaso fo nyina omu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de we hu na de me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwa ya ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan wode anadu bi me ne medala sekọ adwuma etime me ba ye no na me timi penku ka trasra etime bi enku no so a to bo ya do so bu enku ni Trobia Nyana me to me nko na me desra. OTEC 102.9. Wadu so gunku ni. Na de enti no odun so gu hunkum. Na wo ye den na hu se dun so de wonku ni. Asem Beba Dabi. Na to so abati to so gunku ma ti wada ma hu ya hu se to so. Enti hu hia na hu ye. Me ya me de fa na ni mo. Me ti de fa na ni. Wasra wo yire dun so. Osre yaw. Me de fa na ni. Ana hu se that don't stand on their friend call. Ile. OTEC 102. Oduma nkuma nyame ayeye enka wudin enawiai oduma nkuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udi kronkron no adofo ne adehye awiai yebema yenho yahyiehia enawiai yebema yenho ha na yama yenho nso akwaba aha eye OTEC 102.9 FM sunie awiai yahia bieu enedai yede adesua ne adekire dwumadie no ene eba abesom na dwumadie a yedie se yehia se ya asem krope na ya yeka yese yede dwumadie isua de ebrekro na emu ne yede kire yenho nso ade enti na awiai a yahia yi nokre
baabi biara owa utie me baabi biara owa ohwe ye ba besua de na afei ya kyerɛ yɛn ho nso ade na dwumadie yi hyɛ nso sɛ yɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so sɛ woba Facebook ana YouTube na wo hwehwɛ Utech 102.9 FM sɛ woba Facebook ana YouTube hwehwɛ Utech 102.9 FM na wo hwehwɛ na so huna wadama ɛyɛ ahyɛ kopelenke no fama wunuanom ma wonum nso nya daagye nhwɛ bi wontie bi na ye nyinaa ye nsua de na ye nyinaa ye nkyerɛ yɛn ho nso ade ebere kro na amuo no wode wadwenkyerɛ bɛba yɛn comment section hɔ no fa wadwenkyerɛ tuma yɛn na yɛn kenkan ɛwɔ afidikasie yi so emfama wo na afe won follow ana won like on subscribe to yɛn channel no ana page no a na wayɛ ne saa nso de ama yɛn ɛnɛ wo ba Be Love Radio ne nso so ɛwɔ Spain a yɛwɔ adɔfoɔ adehye ne ɔmanfo atiefo a wɔn nso monitor show no live ɛnɛ wie wɔ hɔ yɛwɔ GN Radio ɛwɔ United Kingdom wɔ Brichmani mu yɛwɔ Patmac Radio Abawa Radio Amansan FM Brini Radio ɛna Sahara Radio ɔnum nyinaa wɔ UK hɔ awie yi ɔnum nyinaa nso abɔ mu abiebiem ɛna dwumadie no etwagu ɛwɔ hɔ yɛwɔ Kings Radio ɛno nso ni TV wɔ Paris France Brichmani mu yɛwɔ Dachi Hima Radio ɛwɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America Brichmani mu awie wɔnom nyinaa nso abiebiem yɛ dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante apɛsɛmakana nanie ɛna wie ɔgye amane atena se Krobea jata mene mapamfo awie yɛhyiahyia ɛna woba yɛn Facebook page ne so a Ogoro Mensa mehu sɛ awie wawuram ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛnɛ ɛsuo nwunufo nyinaa ma no abadwafo nyinaa ha yɛmamo akwa abanso awie yɛhyiahyia yate Ivan Japan ɛna ɔse hi nana Krobea wadaroma yɛsrɛ Nyankopɔn ni nhyira ɛne na ho bambɔ sɛ akra ɛnka no abadwafo nyinaa wate awie yɛn so yɛba afidie ne so yɛba besua de na yɛn so yɛakyerɛ yɛn ho ade adwo anya akonie na na yɛ Krobea Asante maadwoa hia wo besia ase ɛna wie yɛn so yɛayɛ krado sɛ yɛn nyinaa yɛ besua de ne yɛakyerɛ yɛn ho nso ade Yusuf Islam ɛwɔ Bahrain Achibonka ɛno ɔse akra yɛ Krobea Asante onu abadwafo nyinaa yɛsrɛ Allah ni nhyira ɛne na ho bambɔ sɛnea moboa adasa no nhyira ne ntɔmo so Jonansa ɛno ɔse akra Krobea ɛna wie yɛbɔ mo aba so ɛne mo nso mo adwuma dene a moyɔ ɛde ma adasa Bismarck Mensa ɛno ɔse Bismarck nie akra me wa atonsu ɛna wie yɛbɔ mo aba so paa wate adwuma paa moyɔ ɛde ma Madagana no Nyankopɔn kɔnsoa no nhyirɛhyira mo Daniel Nanajama ɛno ɔse akra Krobea uni ukriw nyinaa no yɛkyeakyea mo eburu ɛna wie sunyane ɛna yɛnso yɛwɔ na awiabrei yɛayɛ krado pa na awie yɛnso yɛtie mo na yɛhwɛ mo ɛna awie ɛwɔ afidie ne so ɛnɛ Malik Seidu ɔno nso monitor show no ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛnɛ yɛkyeakyea na yɛama wɔ ha na yɛsrɛ Nyankopɔn ne nso nhyira ɛnso de ama wo ɛnɛ Donko Senior ɛna ɔse akra the most educative and authoritative show nana Krobea Asante motena se sɛ ya na yɛ anigye nko a ɛnɛ yɛn so yɛhyia yɛba abesua de mekyia mo akora mehwɛ show no live ɛwɔ France Brichmani mu Nyankopɔn tonko so anka mo yate yɛda wo nso ase ɔba de kyia me awie ma ha ya ɛgya akora ompom te sɛ Nyankopɔn ado me ho yɛ pa na nso so Nyankopɔn na dawroma me nso me ho den yɛda Nyankopɔn ɛna wie yɛhyia sɛ yɛba besom na ɛsom a yɛbɛsom da bia yɛka de kyerɛ adɔfoɔ ne atiefoɔ sɛ yɛde sua deɛ yɛsan de akyerɛ yɛn ho so adeɛ very good enti ɛna wie deɛ ɔmanfoɔ ne adɔfoɔ adehye nyinaa bɛyɔ ne sɛ ɔbɛbɛn ɔnom afidie no na adesua a yɛba abesua no ɔnom nso ɛnyɛ mu kyɛfa na ɛnɛ nneɛma bi kɔ so ɛwɔ newiase mu na adeɛ no nie ya na yɛayɛ nipa yi
yɛnwene anuoma bi ho enkwa akyiri hweo enei oyawo a wonam mu no anigye beba sɛ anigye ba de beye bia no oyawo no ba bedane abakwasem ebedane history saa de tie na owura yi wakwa akohia krachi bia sɛ owura yi sebe na woni dama sempoa na woni kapre bakora na krachi no oni oni na hia o ene wo fa krachi so owura ekwan bia so me meboa wo na bra wo ne krachi ne nam onomo kɔ na onomo ba no opanyini bi eba be hye mfimfi edimirika kɔ opanyini ne yere hɔ kɔ ka kire ne sɛ wo hunuanom okunu waboa wɔn ɔsempa kyɛw ɔde ba akokɔ America efiri hɔ meka ho asɛm biem a sɛ wɔn fa bi nkɔnka ho a ɔse ne de ɔde ne kɔ no mra nya adwuma mefa ɔmo aka no enti ɔmo abio ɔse na wo kunu ɔno ani nua bi nso kɔ aburukyire ne bi ɔse da bi ɔse ya ne yɛbɛse kɔhwɛ wakɔ akɔfa owura bi a onnim no wakɔfa owura bi a ɔnyɛ ne maame ba anaa wɔn nso maame ba na sɛnea wɔhwɛ krache no ɛnyɛ asɛm ketewa ɔbaa yi mu ni ya kutukum wapai ɛne Amerika ɛne ne kura adwuma mu okɔduru adwuma mu hɔ sɛnea ya kyerɛkyerɛ krache no akyerɛ ne nti kɔ ya no ɔkɔ de so no so owura wo ne wabɛhyɛ me ne me kuru ntam a wo wi me kuru sika no sɛ me kuru ba fie a wo mfi me ne me kuru ka abusuasɛm ɔmoa me na me nuanom bi no mokora nkɔka ho wɔ aburukyire me kuru mfi me sɛ yɛ woa wo na wo me kuru so wɔ ɔboa no ɛne enye ye nɛ enye ye kyina ɔbaa yi di ani tan ɛde si krachi so tan nani atenie kasatwitwie akutiabɔ ɛne ɔde bɔ krachi owura ne hwɛ a na sebe de ekoso no na ontumi sebe dono efunu tegare a wotekɔ bra konfo guso no wokom na wo huri dwam ka na wo huri ye bogongongongongongongon de ba no tegare hu se mesramika o dono afunu no a horom otekɔ na akom ne kɔ wati ase enti owura ne nso ye nadwen si nadwen pise baabi a wo betna yemuwo papa no de oyeni papa o nanso se ma hwe a one ne yere ntembesei mennam me so emma papa a wo boa me odi mi firi baabi abeduru baabi na ne ebewie sei no one ne yere ntembesei de a ne emeto aso wankra papa yi ena fum ade kire ye no okɔ ene ebehwe osebo ani hyiribɔ oba na ni agye adani a onipa bia na ɔtan saa wura no ewa adwuma na mu na wo hunu se ne boss oboa saa krache ne dodo ono be hye ntemo ko hye wo ba no achi kekansem de nim de to wo ba ni trim wan hwe ya brantie betumi akope ba afoforo kora de ama kunu ntia ne ete saa de apam no ntem ampani ampa wo de na semsi ne so ni nuane ampa pamo no krache ni nam abrabom aye den nanso osinkete sɛ de bewie bia baabi a bɛkɔ bia sɛ ehum ni tu asroche ne bɔ emfrema jampantrudutu anase awiakata ban bi bɔ a obefam obefa so ɔwɔ nkwan ɔwade owura ne ni na musa nkakrakra ade okunya adwuma foforo enam na ho brase sɛ ne wɔyɛ na adwuma nti ɛhɔ nso wɔ kontententententententem afeni abema ne mpanyiye bibia ekoso mu owura yi wo woni fie wanya ne cars na adwuma ekoso investment ahodo wayiye ye bi na dako na mu a enwo kokohu maami bi a sebe wonam no wo sesa insu plastic rubber yi bi wo hwe drave milo yi mu na wo hwe maame no a na ne yem ahye no nti wokopa ba bi gina ai so obekɔ no wakɔhwɛ maame no yie ɔkɔkɔhwɛ ya saa ne boss dada no ana wo oboa no na ne ho ahia ye obi nti
ko share ne boss ne yire n'echi no say nioma say yo boss ne nioma nyina say yo boss no ne yiri nua be ma na wode ne kwa America no wanfi wo mu o say yade akura asan abo boss no ma ne yire kosesa plastics insu rubber plastic bottle no akoton to de bia wonya condemn na doa ene na de wuye bia no afaka ho no akoton eno no ni nikunu edidididie ti wo ko hu maame no hu krache no se free ne ka papa bi mu na ne yam hye no wo se asomasi wunie o se ai menie na me boss wei o se hwe yade bia abono ya wotifie wo se ka ho to niomanigu befu me ka no hwe sa nipa we ya boss yire bu na tantan de na wo bu nanimtia na wo kasa de enye kire no nam de wo bi aka afa ne ho akire no enei ne bu amfu boss yire wa ma boss yire abetra ne ka papa yi mu o hwe boss yire ataade bi pa na hye no sebe na enkoyie nenso ofo ka no fa me ko ba bi a boss wo nkakra obi do pra bi mu ena sei o makwa akoje okoya wo hunu papa no a na wo boa no okai ne ntade dada o si au boss wunie ne kasa akora ho odin o si ane menie de maye nie ba bi abrabo no edemi aba bedru nie ne yire bo nani no na wusu na boss ubusa ne yire se adai ena wusuo ma men kan se mbi nkire oba ene sabre ya ye kasa tio boss asemo a woka kire ne yire sabre ya ye kasa nipa umfa ne nye hwe nipa wobu nanimtia enam na ho kire binti sene ya wotete no na wujojo no odo bi a wodo wunti wabu ni sebe woye kwasea sebe wajimi krachi we di agese manka watomi dom waye jimi amamedo abaya we di agese manka wawu amamedodo media mi hunu se wajimi ewo doni mu saa na wo ka o akwa we di waye adwuma bulu adwuma bia wode bemani bia no de ne hoje saa na wo ka o saa nipa what taking it for granted enei onua echina bi saa nipa kro no a obetumi abeye bibi debi enti de odi obi namu ne boss se hweniye na china bi table no ebetumi atene etene a unim de deba enti hwe china yie obo boss asem nie na we di oka kire na yire pe ewo krache no enso anim Monica sa akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina amen akra wasem no emodu Krobea Asante kotokose se o fra twede a omo a obehia omo se omu sane omo fro no ebedrum rebi na wo sane no omo sa akro no a obefo no sa akfo no kra na obehia wo no enti obi bia woni ne behia bia ne ya na mu na bomfia fisi obi nim obrempon ahyase efiri se akwa no na maame no ehu ni se da bi se opam no firi ho a na ne ho beto no na ne kunu so ho beto no nanso so ewi ase no na ono mom akohia akwada no mom moa ewi ase obi bia obehia no bia no fa ebu a ese efama no efiri se onye saa engosi se nia uhu no akwada hya ase ko suku a enye saa na obehu no ebedrum rebi no na won hya wase bio ada teacher fo bebre ebekọ hospital se wo mkọhwe wo yade no na akwada wo no kire na de twa ne to ma no na wo no ene ye doctor wote adwemu na oba behwe no wo ko pa adwuma bi mu kwan ya ma wo ba na obekọ na akwada wo kire na de emire bi no na wo no ene nete wo enti wiase obi obesie no bia fabuo ani die ese ema no efiri se enne se ne awusia no no o kina bi obesia no na onte saa bio ebra sa papa yi eyire ekohia akwada no a na all time nani ensan nsem amanfo kae no sa bre no onya akwada bi o sa bre no so ye big man no ye boss endi won so asabre ye time wani obi hye wo so no fa sa asem wo ye nkunanhye se won so nyankopon betumi ama wo ye boss
obetimi ama wa ye big man wo ana onye obi a no ebedrum rebi ne ye fro say wonso ye obi fa hye ohunkunan na gina pintin se ne tie bia no onyankopon so ebe hye wani monyam akra dia me so me de ka de no eno no very good me da say adofo oba de chia me ene matede nka no awiai jataba ewa ha awiai abrewaba kofitwumasi enso wa ha emrantie mienu ena ahihye dwumadie se awiai mene mabedwafo nso yemfa mra mesom na ena awiai oba de chia me ensem bi wo honomo a esese de asie no yema yetiefuo ehunu na ansa ne yebekɔ saa nsem no bi so no asem bi asi ema krachi bi se wakwa akɔwia ka wakɔ wia wo Kenya ase ko ese junction yi so enu wakɔ wia ka no broni bi ka awia ka enu wakɔ wia pick up ibi Toyota enu wakɔ wia na America krachi no dede enam emfutukwa bi so no nyasem kitwo yeso wadi speedy ehu no atam ko won be hu se krachi ne seba are enetie bompia wo mo aye ewo kwani so nyina no krachi ne mfa ho ehu ye be hu ani se se free mudie ni bi huri ni afirikwa ni mu enam wiem obi fence wa wato no de ko bom pan kachika naka na danabutu na ties na hwesoro no odi ono mu so wai wohyem odie oma ehwe yen sese ya mo amo hwe yen sese ya no mo mra mehwe emfunyi no na menka se bi mfa mo mehwe so oba yen Facebook ne so anase yen YouTube ne so a Otek 102.9 FM kaya krach ni koko wia aye na wode nam kwan so huridi sani odi ko bu obi woro ene de ka ne koye ye no eno da so no oba de ehunu de akra me hu se ka bi pick up Toyota ne atwero wa akiri ena sisi yi de eda ya ena ties ni mom ehwesoro ena ka na chi eda form sisi ya me ne o ka sei ena me hu se wo bi nsuso abu ewo honomo saa wo no eye ni a yede blog ye pillars ni bi on say ene ba akubi abo ye to no 4 square na say eno na abe ye pillar o aha eno abi ena hwimu a abuo ena saa bre de ma hu say enkrofo mi so gina ho a ba akubi aye wade say obewura yika no ahwehwe no emu na wawura inside ena say wono ni ti ehyemu na saa door na wotare ho ni nyina door no so kra moa ya ne so apim kom na ka na animu de ni nyina asai ne se ka no wabu dambelis ne yem ne task oba ne hwehwe soro na ene na pampam ne hwefo o move a just wodi na chi ka na pampam na da form na ebeko okay cause just yetutu ko bes ne be se asia okay enti saa ka we ene owura ne ko wia aye no ena de ode akwa ni afei de amanfo obusam se ene owura ne weye obo ka ne to ho sei no ya enipa hyase se onomo ba no onim dia wakoye nti ene oye nkakran every aye ene osipi wapie abegina kwan ne ho odina ya ne humoja emuja na adura krachi afedie wonum ya se wagina pragya se pragya wura mepra fameko hospital fameko obo se na krachi na edwane so onim sa aye sei no de ebeye bia ye behu ye beche no ne ehu se wo na akokɔ wi aka no wotena pragya ni mu no trom na nipa aka we ye ne dia na kwada apon adwuma afiri sa adwuma kro na wowom no wo ba fie no ohu sa manfo agada ye atamasi eno ose wo pragya mitim unsu sibe na me go na me hwebi wo ko ya me boss ka nie ka na da ye ada me boss na benya accident eno frey ose da bi ka no eye de obi aba be wiana ose sahifa na asie no o kire no odi mirika ba ho a ne ka ne nie enti wo mu di crane ayi ni bi
deɛ ɛtwe na ayi no yɛde atentam car ɔmo de abetam car no ɛna car na yɛ condemn boss no ba beduru ha wo hu ne car ɔbɔ broni no de ne nsa gu ne ti kachika ɛna wotwa agyaadwo yɛwie broni car sɛ Ghana man ayɛ nade tikrachi a wɔno no ɔfa car no na wɔbɛyɛ ni sei no ɔn deɛ wɔtena aprage no mu kɔɔ no obi ante ne nkɛbio nyame adi akoa hu afofie okay ba yɛbɛhu no okay yɛbɛhu no okay ɛno yɛ deɛ di kan ɛnora asɛm kɛseɛ bi baa yɛnim ɛwɔ afidie yi so ya krachi a yɛfrɛ no Joseph Kwabna Latte krachi wei deɛ ɔkɔkɔ yɔɔyɛ ɛne sɛ akwadaa ketewa ɛna sɛbesɛbe ɔkɔɔyɛ a ɔkɔkɔ faa no akwadaa no ɔne na awewe a wɔse mprɛnsa ne nyinaa yɛ gyare ɛne wɔyɛ a egya ne ho ano aka no ato no abie gya obie akwadaa ne gya ɛwɔ gya ho wɔ gyaade ɛna ayɛ na akwadaa no anyem akwadaa yɛ anyem ɔbɛbɔ wɔ amane akwadaa ne so ɔde mfe atwa ne to no no dwane afɛdeɛ akwadaa yɛ firi baabi a krakye ne nyem no kɔ baabi a no ɔteɛ ne nana nkyɛn krakye yi mɛhwɛ akwadaa no a ɔso ɔno deɛ kyɛ sɛ akwadaa no ba bɛtena ne nkyɛn ɛwɔ no na kura hɔ nyɛ saa paa deɛ a ɔnhwɛ no asɛm no bɛdii yɛnim akwadaa no nana na de akwadaa no baayɛ yɛfrɛ krakye ne fon so nyinsɛm a no ɔka no na ntɔ asomu yɛfrɛ no sɛ yɛhia no wɔ ha ampaniampa ne nuaneampa wɔ baafiada saba nradwo ɛnora yɛbobɔ nsɛm ne so yɛtie krakye na no asɛm akwadaa ne nso deɛ baam ɛma krakye ne nua panyini bɛgyina mu bɛsrɛe sɛ mpanyimfoɔ krakye no adi anyambrasɛm sɛbe ɛnsɛm a ɛni ne ka ɛno ayɛ no akwadaa yi wɔ ɔbaa bɛwo sɛ kye deɛ ɛbɛkye no yɛde ne bɛtum ne yɛde ne tum yi akwadaa ne nana ne nso ne bi nti mɛsrɛ sɛ nka meɛ nkyɛ no na nka nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ hɔ so ɔbɛhwɛ akwadaa no akwadaa ne wie a ne sukuu kurom ne n'adwuma suam ɔbɛhwɛ no nka mo nyɛ okay atiefoɔ mo tee no bi ɛma yɛma akwadaa ne nso nana bɛtena ase de too n'anim sɛdeɛ owura ne nso nua panyini abaa bɛka nie na no nso usɔ mu sɛe ɔsɛ mpanyimfoɔ mɛsrɛ sɛ bɛyɛ yi a sese baabi akwadaa no aduru no wawo awie enti nka momyɛ nsom okay yɛkaa sɛ yɛgyee mu na yɛahwɛ sɛne asɛm no bɛkɔ ɔbaa deɛ mu kɔɔ fitia mu mɔkɔtena so akora meda ase sɛnea wadi ka bɔ so saa ne teɛ yɛkɔɔ fitia mu no ɛneɛ na nyɛ agorɔ mfitiaseɛ ne deɛ akora na yɛnyɛ mu saa mfiri sɛ na gae no na ne ho yɛ yɛhi papapapapa firi sɛ papa panimu na wokɔyɛ akwadaa sɛ ɛnya doa na ɛnya asɛm ketewa na afei deɛ kɔsi yɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ papa no amu olumaa no a wɔno wode no asɛm baayɛ no afei deɛ wɔno koraa sɛ atwa no ho ɛpa yɛ kyɛw sɛ wɔserɛ yɛ ne a yɛnyae biribia anyɛ saa yɛde ne kɔma polisifoɔ na sɛ yɛde ne kɔtom a ne nanan hɔ a ne bɛhwɛ no wɔno nso so wɔni bi nti ɛma ɛkɔyɛ nsɛm bebree na kyɛ sɛ ɛne akora sɛ meka sɛ ni na akoa no wafɔ sɛ ɛna ne nkotodwe fam kurokura momfa office hɔ mfonyini no a motwitwa a yɛbrɛ a na ɔbɔ ade atena asɛm ne soɔ no momfa bi ngugu so na tiefoɔ nhwehwɛ bi wɔ hɔ ne nkotodwe nim kukura wasɔre wabu nkotodwe ɛtabi sɛ baako obi na adi nkɛn abu nkotodwe sɛ ɔmo patwɛ nam sɛ daabi ɔmo nsɔre na menyɛ nyankopɔn ne yɛkoto no ɛne sɛ daabi sɛ mekasa ni na nkotodwe gu fam ɔpɛ mu na ankasa no kyɛw akwadaa no deɛ ɔmpɛ sɛ moyɛma no biaa no mɛgye ama no bɛsɛ mo momfa me nkɔtom mayɛ bɔne sɛ ne wɔnua no mu nso abu nkotodwe ɛwɔm nso so ɔpa kyɛw wɔn nsɔre koraa wɔn nso wɔn nsɔre yɛnyɛ nyame wode wɔn nsɔre ne yɛnka asɛm no akora afei ne kyɛ sɛ ɛne yɛnyan enti deɛ kɔyɛ yɛ ne sɛ papa no amu no nso ahyɛ ase a wɔn nso so ɛpa kyɛw ɛde ama wɔnom enti akora yɛwɔ ha no asomdwe ɛne akwadaa no yiedie ɛna yɛhwehwɛ nti yɛgye nea wɔn ka ne to mu kɔpem sɛ yɛde owura yi ɛkɔto mu a desi akwadaa no deɛ aka kora no bosom yi o na wawo
Design it here. Akwadaa ne nkomfikyire akɔ abo aka no nti yebegya na mana wu ana da bi o se yehwe nti akora ye ba eye abofra no awo no ene ne niema wode bekɔ awo so no nti nura no a ye hye wo mo se da bi da ene dai akwadaa ne niema a wo so omtotɔ no we su de nyame adom ne hye akwadaa no baagim ye niema a oba tan oba anyem a ototɔ no ye yi baaye ene ese da bi mo betu esika no ene ya so ya mo ya hu da bi da ne amonya ko onya sa de ane monko ndi abobo no ane wose wo ma akwala no 1005 nka ne de no 15 million na wo me de ko to ne ma no anso a wo mo ebesoso akura akwada no waba ha no mo enam akomakom yensa atoa so nai ene ka kire wo mo se eno so ne ka sika no so wo mo mfa ema no eno so wo mo sesen ena wo de aba ni nyina e ka sika wo ne wonana ene de wo ka no ho no ka sika amono mu ha wo mo de se ne nsa ene de ya ye ka sei no e wo sa akwada no ko asopete enti eno so ye hye wo mo se ehun sika no wo mo mfa ema no eno so amono mu ha wo mo yi sika e de ma ne se onye na ene dey no onfa nko asopete akora ye wie ne ese da bi sesi akwada no ye ma ne nkotena ne nkyɛn sɛ ne awaka no no ɛwɔ sɛ akwada no wɔnwo da ɔtena ba bia ne ho bɛtɔ no enti maame no so a akwada ne maame no nsɛm bi yɛtete ye ne nsɛm ɛkɔɔ so ni nti no ye kase wɔn nkotena wɔ maame nkyɛn sɛ de na krache no ka no a na enye ye every say maame no amukura na bra wo wie no no okɔbɔ na manye no ka kyɛn sɛ nyɛ hwe saa wo ba ta we ne ba ne kɔtena ne nkyɛn ne amani sika so wɔmfa ma ne so wɔmfa nkɔ hospital kra hwe a wɔn ma no nkɔ enti wɔn na bɛ ma na wɔtete no no a ɛne awura na wɔne ne tie no yɛse wɔnkɔ hɔ na wɔnkɔtena ase na afei da bia wɔn ma no chop money na akra sere sɛ mbisi wɔ hɔ ɛbra yɛ ka kyɛn sɛ ɔnka de da bia obenya na wɔde ama bɛ ma no ne yɛ de yɛ ha de yɛ ntwaboɔ wɔn amfi ne pɛm onim adwuma a wɔyɛ na wɔhwɛ epie na no a ɔsɛ na ɔtwe mienu bia no ɔbɛma no 50 Ghana cedis na wɔnhwe na sum na wɔnhwe na sum wɔ hɔ 50 Ghana cedis ɛnam sɛ wo de ɔno antena se na ɔnkyekyɛ 50 cedis emu no 50 cedis no ede da bia ɛwɔ mu sɛ na ɔtwe mienu ɛna mrantie fa calculator na kwa 14 days to omo boy na akura na da bia da bia 3 cedis they didn't do 4 cedis wa akura the 5 na yi na boy and 50 cedis no kai e ho de akura nka me bo san fu because so udidi atem so be kasa akwada penfo ne kokokura yeto ne sei ya kan so na papa na nya akodro si eto kokotwo nde tos e fa say 2 cedis a no to sugar 2 cedis and am say no kura ne sika na nso na odi koko na fra akwada penfo a akwada de ne yemu twi moja no e ho de nka akura nka ye aturi kura ma de omo kan ni nyina ye bo agu se ye kase na asan adane ayi ndi akura no so ye kan ne je se ekosi se every week bia no e ye kuro kitwa ndi every week bia no obema na 100 cedis na je se bosome no akwakoye 400 Ghana kopim se obewo ne hospital fee na otwi bia na otwi mi bia obema no akura ye de so ha sesebe oba anyema ye ntwe ne ho manso enti ye mompa ye no wanya we ni nyina anwi na se ye sosua kwada no asomdue mu wi a afei na de to aso no akura ne de ato aso se obesua adwuma ana se de e wo se ye to aso no enti ye kwotena ase na akura se ne kosie enya ware sem enye kokan enyem a wanyem no no enyem no ho asem enye kokan aye enti ankokan wade sem se ye de na ma ne se won ware na omo no ho omo na konhoma ana wonyae no ye de enyem a wanyem no no ene ye hwesa akwada na wo hye yafunu mu no maame no ho beto no ama akwada no so aba asase so na afi ye de aka na so akra enti ye ko ya sei ni abobo so ko siye okay madam wase mumu ene adwuma na de maye muntie enkomo we ye nra e ba ye nim no se wutie nsɛm a na ɔmanfoɔ ka ne nyinaa yɛ monche no ebi nso se ma monche no nti ebi ka monche no no ebi nso se ma monche no badu ni madeɛ bi emrem sɛ ukɔ asenie kura anim asenie bia ye papa nom ye nuanom adwɔgyefo a ɔnom nso wɔ court no unim sɛ eto de bia or the common sense ye adwuma pa odi amuntie for instance this example
owura bi eye posini eno wo hwa na onya akọ emergency ana edie na asie maami bi akọgbo awura shop bi na wo pie no wa wiewia enuane a yedie e de ahyehye sebe ne drosim eno waka na taade tenten aguso enti obi hu wo pie na security camera no eche no no mo ba alarm no mo kyekere maame ne to ho ma posini no e baaye ti posini ne baaye no obusa maame ne se awura adan de ne hawo ya sebe oba te sew shop no aba o ba bewie nuane no so opanyini papa posi wada ama nyame pe no se mewia aduane na emum enei me wo mamiensa me kuna wu de me ne me ma no bedi enne eden me tumani a ento enti de sese mehwo ene se me bana me bewia oka sa asemi posini ne foy okay enti in the course of investigation because oba mrani mu a lawyer for be catch said the ignorant of the law is not an excuse se wunimu mrabi ana sebe wuninim die bia wo mrabi ho na wo kokoya a untumi mfa no ntwitwa nya ohunti obeye investigation okay ene etesa yenko mamemfa mani krotua wisi enko hwese ya mpase wo mmabi saa wo ho okoye no ampani ampa ankoda ne te ho ye nkwada yisu omuhu wo maame no first thing ma ekom diyo na wunya aduane posini asan for second time enti oyi abanka ba efri awura ne nsa enu obusa awura no senti se nneoma yi a wo fa ye nyina no nke betumi asomo akosi sei osinka ye nyade ebedi ne na adekye de awurade na ne bekere okay ode maame ne ko shop ho yi wono ankasa ni botomska muntio etoto nuane ne dodo ka ho ma no seje one o mane nkonkodi so to awura ni se dabi baba posi wo yasa wanye ne ye adenti na wo yasa ya chekromfo amanfo ba bewiame na nyankopo adom yatumi achibia se na woka enti opese wo ja maame no dabi me press charges no asemwei enko court maame na ko wia o posi ni afọ se ne nsa be tat corner die na posi ni beye de obeye ne so okay prosecutor munya hu adwuma ne yemfa maame ne nko court ye de asem ni kopie court prosecutor ko prosecutiye posi ni awokoche awura no wo ho no saada no nanyo no ne wo ho judge tu asem ne sheda se momfa prosi ni no a wokoche awura no saada no mete se yeso ono ade ne botomska kototo nuane momfa ne mra no meka ne investigation a wo yeye e wa asem ne ho wo court no obegina ho my lord meche no ampa medini kofie diemdi nka hu ye ni ma esuo omahu omo maame kom de wodom de toso mienu mehwehwemu wo mpotamo ho kire me se eyampa ni kunawu wokobu do madua ana dua kasa no ene ku no nti free ho no abrabo ni mu abeye den e de ama won nanso eyemrasem papa no still obe press ne charges enti na ye hu adwuma ma prosecutor e de koy osinti san hwehwemu we nyina no wo kan ni nyina kire store wura o se ai judge te ho amanfo e wo courtroom bo wo dum wani na adane su afi wo mu aba courtroom ba betie wo ma ansem no estate obi so de gina ho o se my lord I'm sorry me pledge sika sei e de mawura no so on fanye sei na we nsu asori preje ba ye na sika awura na nya wo ho no etumi bo ni dwetire sanku akowia o judge betumi akase onfa ho ode awura ne betum nanso or apply common sense. Say Urani a very successful business woman. Na sa maame no on fa doye ye in Niagara. Sometimes emrani to me chill the washa one tight corner. Oya ni hwie ye. Papa we sa kwada 14 years wafa o. Yeah wafa. Wanyim no mranu tia. Akwada no so ote ase ana wan tia ase. Ya do ko gina court ade baby a wo bedam but ye musa ye ho se
common sense ya anya adwuma papa yi akwadem akwadaa ne nana oni bi akwadaa ne maame na okosra no kohia asa boy we no akokora yi no akwadaa ne maame wawo abotefo totofefe akwadaa ne nua panyini baako efie nye enti nkwadaa na ne pia wongum fight for yourself wono nso akonyem mpre waso saa wono nso akakra bi no wawo te sesa akwadaa we na akwadaa we nso akoye bi ono awo ho wono nso awo ketekete enti maame wo ne manketo yi nso wo se be mai odi ne betum na nani bi wabo akokora hwan ne behwe saa akwadaa we ni nyinsen no e de Asem Beba. Nti at times we apply common sense in our course of duty. Madam wase ene mo setie ena wiei me wo awuraba bi e wo manim ha abaya akwaba bra wanim na biewa no why eya biewa no kasade why kasade very good ya fro se mawura ache fa me pel akosia na adwo apel efia ufri he na ba efia ache dedi akon kuma se heya Asem Beba na pel ede waba yenim ha kyerɛkyerɛ wase mu na mentio ache nyama be eno so me wa ina ne se kasa ha o target nie dienti na wa ha obi aje me nyoma kyerɛkyerɛm eba ne sɛn die na asie mi frita krade sekenita krade na mba kuma si 2015 Mrs. Stentina me buy but no nyim ti obewoye tobo dwato ahene sorry pejade ne bra soro kakra ma no na tunefo me pam cho etiefo mo ma dwato ahene jata banya ne ho adwumanwie owia meto interview ne so tunefo so won kasa den tunefo dwato ahene etiefo dwato ahene jata ba ye ne ho adwuma ma hwe ya wo me entehwe enti wonye na won kasa nkyere no o hwenso na se wuntumi nkasa na o case no ye dismiss ya no aka ne ya dismiss no wasore call baby ena wie ya Muhammad ma me nchiachia why osina na Krobea me hokani su weba ono nsu tie upa astan court fo ye mfa wuni agro anwa Sadat Galaxy me husa wonso aba o Galaxy farm abinchi no osi akora me yire Sharifa woni madwuma ye fo nyina wo mfa ani agro kora wo sawaba shop ho no ya wono wo mfa ani agro kora amisku spelele osi akora ya Krobea Asante awiei yenso ye wa homa no J Max osem pamcho monhye good pel afedie watufo good ntibie wa no 2015 oba wo sister ba ewu kumase ene ye dai se me bae no na menye adwuma for that time no okay na me sister onyi mintin of friend me say membra na membeboa no to bewo 2016 to wo mu wie na ne kunkon han dan foforo e wata soman so ma na mokotena ho na oja bebe o han no e ma am na memete ho ti 2017 na me kope adwuma e wo campus Kenya West nti emu wonu mi ye adwuma no kakra mi boss na me ni ye adwuma no no ntua me kaye ti me se me je ye adwuma me kotena afie ti ba nsa na miniske bia wona ode me kanso na me ba se me ba beje misika wo me boss no ti me ba enu na me tetu me boss ne nkasa me enfie mi o enfie mi ti mi jina bonto sa na me koshia boy bi ye friend Kofi Apia ana se capture Kofi Apia ana capture pachani ono na akushia no pachai brana ujina hodin no o twen de o boss beba abeka ene o ba wo nchen amba me nchen no ye dai kasa asi ho one ne nan fofo o kama atewe no se me beka no mo yenye fo na yembo kasa no tuwa ha kasa ye de snook de nipa bi na wo mu na we bo chimni se na
mo mpa no bi picture mame na kasa ne brofo ye say kasa ene e kwan a obefa so a obenya bi no kofi fa so mo mpa kasa brofo na mo mfa nhwe picture okay enti ukobo kasa to aso mene no ena nanfofo no na ye boy ti wie na oje me number sa 2017 mo na oje me number yanti enka be November December mo na fi start say ye communicate ya de ba 2018 afa me sister baby amete no kotie ho no me time so so be de me kope baby tina na edwon so me koye no so no man shade nyes kasa nti me fa mo amakom baby wa nkofo bebre dan ba ko nkofo bebre gum ti week na wetua na me kotina ho bi edaya ni padodo dem omo ye bibi sa wa makom ho ni padodo ne da ho oh okay enti mo ye adwuma na bosome so a ya juiska na mutua ne say week 5 cities wow okay to aso minim se ho dia tremi busa amakomfo wa onim bibi sa no afremi aka kire me to aso tim kotina ho te wonum na mene boy na yegoso ya kasa ni ade we bi na akoboy ye no we bi a na wo bo brofu din be kasa na okay to aso na mene ni ye nti wande bi na friend say membra ne ho atonso ti atonso na me ka chene say ba me ba no miniske bia wo me ho no so de se mo fa isi di sa me fambra to me ba ono be ma me skana me de aba and see okay for the first time I me ko shiam na me koye kra me be hu no a ono angese bebia no tenye ho no first day no na me koye o de me ko na danfo dem e woni anya hwe bibia nsi na osha na nko opi bibia ye me nimu de okay na won so na wunya bibia nka abaye okay I want to down for them. And a year day. See, I want to na ye na okojam no ma 10 cities. Oh, be out the 5 buy and no ma 10 cities. Ah, waboka. Na me de koy. Still na yo na mi still na mi nyedwuma metifie. Na mi konya edwuma bi wo afon kwanta wo. Awon edwuma wo. Omunnu aduane bi wo na mi koye bi. kakra so ka chem se bebia me ho no ne ni nje ho asenkofo bebre ni ade no te me mbra na me ne betina wa atonsu o ma me fie o na me si okay wa boa me e ho de me ni so se wa kokotena ho ko me ne kotena e e wo atonsu no ma me mu fie ho na je se no mo aba bedane adofo mpacha mo te se empna oba ne mpna yete ya mo da sore oh okay and the more de ana mene yet ho ye ho me ba ebi wa na maba afro kwanto na mabe ye aduane ebi wa so na madam komu ho ti bi wa da me ntumi nko na menye aduane na ma frɛ no o menye aduane se yo ntubra na wa ohia me age aduane na odeko inti omo yesa nka bebi omo te no omo ba be yi dan no so no ma se esi no foforo eno ma me ka twene se wa han dan wo eyija inti se nka be ya onkotena ho na mo mu fansi esi fio ena me se nim ma asem o ye ni nto ka se me mo me nkotena ho na unim so o ye ma asem pachane obi a woni ne tie da sore no obeda ye ma asem pachoye to aso no ka se wo betna ija ho ena ye day 2020 no before 2020 ye wa tonso na me ye adwuma wo meton ye ton prepaid e wo kote ni na me ne net still no nye adwuma afina na we wie university nti no nye adwuma no tifie mi ana na me koba san nti 2020 eno ma me ka say ne omo ba be say fie no nti onkotena ono ka say me ndin kan na menko tena ho na me pack me nyome ina na me koye
even if you cry me coin and light be no the tenant be or no meter ni bi old meter no let me send some patcho mean to me the soon sir to me joining no see okay na me joining for the meantime na me sure tenant send your no bill na ba o jeme kese ni ade na me ko efi ran panacho say prepaid no e ka was on the card na mame na mi amintie ne kakra mi kwatna te konsum konya sports ejuma wo e wo tech junction ameye ti sports ejuma de tips ni ade ti yesa na month no so that time 2020 ni 300 me ba o month so kofi de mama ni o na me de amano o de wakatua na bisi be ma ne nsem de amano we bi de ntansi o so oba pa bagina katua no de aba bisi be ma nsem na de amano na me de amano okay me de man so so de me mbo bosia o me fambo me bono bosia me de be ma si okay say me no anti me ye adwano for 1 year ni na me monthly pay ni na me de mano full year ni nyina full year ni nyina mon ko ma me 300 cedis times 12 full year ni nyina to aso me de mano ni ye adwuma ni mu so na edan ni mu ho no akonye ni ho na otobo ansa na be escape me na wo the monthly salary mana wo ye there now survive it till next month because of tips ni e wo be adwuma ni mu no ti na wo survive it e was our tips ne so 3006 to aso na maybe sana dan for be a stuffing chase na then maybe sana say any wardrobe ni SSR 2020 mu no so 1005 na me so okay menya 800 kofi je na fama wadan fo no no ondin kan ye akonwa mame onin kan ye akonwa mame na me 800 man no do koma na dan fo no kasi I free before I me free kote prepaid one me ko ejuma na me ye prepaid ejuma no me ko ejuma buy no wait to ko TV wo me ko buy o say eja to TV ni mama na say na me so ade TV no na ye digigi ne be de na esesa ti no so me ji me pay and so na me je 35 sa kote wo na me je 35 me buy na me say uswe ko bi say TV na 35 so de je me so me je monthly pay no na me de man so nje LG flat screen o say nimpa ne say a second hand into bed man 35 na me 35 no e man no so on phone ko this TV number no ko de buy still na we wo into this kind man down for no onfanye nkonwa ni kan ma wo e no de koma no ye ma wa na oye konwa no ya na me bisa konwa no no so waye no de bebre mi up to na me senka konwa no to aso free ho e na ye dey in 2022 na madam for be free trading e ba no ofre me say o the phone e bre mi ti mi hia no e wota krade no me ngi sa phone sun na me koe o the phone so the mam kwa na ma o se ma me die wo me sister die wo me nya die na me so okay o ma me phones iPad ba ko 8 plus tobo enioma wo nyonko no free Sweden e ba no de Sweden boga de bre wo na wo bobo so yi o ma o de iPad ba ko 8 plus ba ko 8 plus ne ye de iPhone 8 plus eno ba ko an iPhone 7 ena de iPhone 7 mpachai eno so an iPhone 6 iPhone 7 and iPhone 6 enti phones ni nyina ya dodo sei 8 phones onwotwe mpachai iPad ba ko mpachai ena de ebio 8 plus na ndi anya phone enka ho bi me se phones dodo sei na so den boga de brel mpachai na makano ni nyina ya nwotwe 8 no iPad ne ka 8 ne ho ana enti ni nyina ya 8
8 plus baako wom. Mpacha 7 wom, 6 wom, 5C wom. 5C wom. Phones ni nchiche mu no no. Okay, to aso. Na Sony Ericsson yam. Sony Ericsson yam. Yam na Flip one so account. Ano so ka ho. Mpacha ne account mani 8 no. Ay, okra Sony Ericsson no akai me first kuma se ha. Sony Ericsson ba so foforo. Se wonam sa tam na akata fo no. Omo de gia manfo no. Oya o si frim fo no. Into phone ben na we use o ka se Sony Ericsson o se fa Sony no na fa Ericsson ne mami. O ka Sony Ericsson na akai me. Hey, okay. Into koje ene ye dey. Me koje na me back to Kumasi. Okay. Te me buy no I say 3 days no ba me wo eyijawo. Na me chance kofi. Me ko share asu mesi. No phone so de ma me ni na iCloud so. Minimu inteje na fa kone se bi o metumi ye fi so mo yi fi so wia na se beton bia na metumi dia arrent me dan. Na me di sa phone ni na e ma no. Ngotwe ni nyina me di ni na ma no. Up to now, min saying car phone. Up to now, min saying car phone. Into 2022 October, and a rent never a jaw ne besu. And a package no me win na me de call, or mobus in fear what tonsu. TV, me fan standing fan, be beer, fridge, me packing in on one pone on in a damn for. Driver obey no many na packing or me de call, or move feel. Sada na ye pack ya kono. Oni ne girlfriend e baby. Oni hwan? Ne girlfriend. Ade sa time no oni waja ya na. Na se wo ho ase ye ni ho bisa. Intama me ntumi ankobi, wa mama ankobi, me nka ne sa. No ma me no papa yi na age ne hobi. Obe pake edem ho nioma. Na nioma ne ye hwan nioma. Me nioma. Wo betina afie ho ne nioma a watumi ahozela toto. Mpacha ne. Ede nioma ne de nioma. Fridge. TV, standing fan, and a ceiling fan. Oh, nyoma baby. Edemo nyoma. Eno abefa ko. Eno ye nyoma na odko ni. Se na me ni baby a meti for the sad time no. Into ode ko na chese won so wo kwa akotena he. Me kwata madam funche. Okay. So ode nyoma no kogu omu fie ho. So se minya edan ni bia na makosisa efri ho. Okay. No first I nyoma na koi. Nti minya edan ni bi na me kofa nyoma no. Me koi na TV ni fan no. Enim nyoma ni. TV ni fan ni na me fro kofi mpacho me be fa nyoma no TV ni fan no enim no so fan no de me ana me fa but TV ni de on fire na me se won fire ade nyoma one of the buy then na TV no won fire TV no ewe hin no so no de hu ya se ni bu ye fu no hange up na me catch o ma me say nyoma ye de koy ni TV no me hu de ma metumi ka twem ya ne se ai se mi kita smartphone metumi akọ online with the adiji meni ni ade se every wo ma bosso maka na me ka cho papa se mpacho kofi oso no mintina bi mama te me nyoma se na e wo no ho obo boss kire papa no o phone wo twe ene TV ne fani na pesa min san kana misika 4500 minsanka 4,500 baako phone enwotwe TV fine ena ankonya stuffing chair o ka kire ne papa se wihia ena o ka de ena papa no say okay maka wate obefre me de me nkofie na obefre ne ba no no ne naka na me say okay na me koi ti papa na mfrɛ me e wo ma na mami amaba pacho no kan ni akosisi o se an me frɛ no o de iPad na 8 plus na abre no eno kwana me intimenje na me se de bi me phones na me de ma na ni intimenje sa phones tu ni ma ni yeyi intimanje na wo papa no na me de me koi inti me de asama ne court sanka omunkwanje minyome mfree boy no ho mame but nimpa ne so obeje 550 cedis but that time na mi niska e wo me ho na nimpa ne ka say sa de me nko papa no ho na sa iPad ni 8 plus no me nko de na ye evidence
na me si okay me be fi ade chin na me call papa no se mpanacho me ba beje de kofi o de ma on iPad ni 8 plus me ba beje no si o omutu fi omu bebi omote no nti wo de me nko no be hwehwe na ya me mbra na me beje na so be frɛ me na ma ba beje wan frɛ me me ana me sign by me ba ya o say o the phones no ama me na me se wo the phones ama me say papa de say ono the phones no ama wo abra me ba no wo say mutu ye no hu kai bebia wo de to ye nti me nko wo be frɛ me na ma ba beji ma hwa wo mfre na me ama san afaka aba asfe me ba ya wo say me ma ba beji enhoma no me ma beji ehwe ma bo ne ba no abo papa no ma nti sa me kache papa ni say asa me frɛ no phone so no me kache ni say ono ni na ebusu na mo nka no kre na me hangi up if you want me to mo nka bi me yes ma ya say bi a mo be frɛ me aka say bi a baji wonyoma na say baji ma ya me to obi anka enti waba ha say yenye de na ema ho ma ba se mpamocho monje me nyoma ewo kofi weyi na ni na ebusu ni weyi na emfa mame me TV me fan me akonnwa me sika ene me phones me bibia emfa mame when you broken heart ya na oboa Mbacho David ato edem Mbacho David when you broken heart ote hwa o ka nneoma bi de oni kofi aye atwam bi a na ma wakoma esheki nti ene yete saade ya amade ye woni hɔ a megye maade nye saa bi na eyo enye saa bi na eye me nye na nso kratitu ameje me nyoma ye ni nua ba bebia me kotena ye wokote no na ni nua ba net ote ho ti otu no se na nko de dan na ma na danfo 2000 but say ye me de o ma me 1005 me kotena ho nti o free dan mo ni ceiling fan oja ho ne curtains ene ni rubber okonsuo gum ni na oja ho nti dan no so ye so sanka metua na me kan say sisi a me sikan na ewo brawe me dan niska na me die tua o se fi ron so ha no nti oba ho one bra bi ba efio okọ no wetu key no ekọ mini ho me kwa sorry Sunday me bae wabetu ni fan abeyi curtains abeyi rubber na makonsu egu we hwe nso na egu ne nneoma na oja ne wo ho no wabesesa na ade enti eno na hyew eno na eye me ya se me de wo bra ho wo de wo me ho de a wabefa ko enti nye broken heart na ache wo o te wa wo kai kofi mpacho debi o ye sure mpacho debi de twato a ne kasa ye da bai I say this year edibe say fense be January February mu ho titama wo kokotena yija ne de wa ma ho bio no oba ho no ba ho no ko no ba no ko enti time a wo hu say owo ge no still no da so rewo nse na ne ye wo ho ma ye me ko ne nchen wa to nsu me ko to oba wo ho ba still na me yi meni na ye ti na wo pene pa on like me catch me say mami ni no ayo na ne kasa o say e mami nya say me be sese mema kumase na mabana me say me se be man se be ma we a de waye no me fanche no munti o we ye mfante maami afutu a ode ma ne ba o ba Asante mam eye mate enti wanya broken heart mpacho debi unyai mpacho debi eni ejama ne nkai facha no ana me ka say me tumi de ache no but de ni nwa ne ye no sa me de che no be ombe hu se meji mi but me njimu ye na wa so wonya sure odoma wo jimi odo anyimi o kan ni say ge bi ti hoti o say me kwaji makatua 3.5 nam de abesi be ma nensem me kwaji 3 million de nam de abesi be ma nensem ge bi ti wo ka say ge wajimi papa onyonku bi anka sa bi ankyere oda menya dan phobia me no bi ending kom okay nyese e ya ateni na me di na guess ya mo yesa anso nyese mo agimi se be wo boa be me ye te se de sese Dr. Hepa Plus
ɔde fa yɛn so ma yɛn so yɛtumi bua nipa no saa biara na mepa akyerɛ wate aseɛ nti mmoa deɛ yɛ mmoa deɛ ɛyɛ doc akɔaba akora mejo so ɔho te sɛ nyame adom ɛnɛ yɛ benada yes ɛnɛ yɛ da foforɔ yes ɛnɛ wia yi yɛhyia na hepa plus pavi plasmos no fa boa me ne metiefoɔ akora sei de ɛno a na ɛboa good ma apɔmuden ho asɛm no ɛgyina yie na ɛnɛ no mepɛ sɛ mmoa paa no yɛde hyɛseɛ firi yɛma no a ɛwɔ ɛses ɛne wɔne a ɛbɛkɔ no sɛ obi mu afe na ɔyɛ totɔ ɔmo nneɛma pɛ wɔn ntaareɛ wɔn nnuane ɔmo bɛdi apakagyi sɛ provisions akɔ SHS no ɔbaatan biara ne ba ɛbɛkɔ SHS mesrɛ na adeɛ baako sɛ ntaare o aduane o biribi a wotɔ sɛ akadeɛ anaa provision ɛde ama ɔba no ɛyɛ ɔba no nti na wotɔ sure ɔba no nso adeɛ som boma no paa yɛ ne nkwa na pomuden so pomuden sure sɛ bɛgyina yie good ɛno na mesrɛ sɛ wei no pɛhepa plus 1 pɛo baako pɛ 1 pavi 1 ɛna plasmos 1 wei mesrɛ about time for no sɛ bio sa nka me wɔ ahoɔden a nka mesrɛ sɛ GS koraa de bɛhyɛ list nim kɔmɔ fa nkɔ prospectus ni mu yes sɛ obi a ne ba ɛkɔ school bia no ɔkɔ school bia kɔ sua deɛ no hepa plus pavi plasmos ɔmpɛ 111 na ɔntu ne ba no fo sɛ bio school no ɔkɔ no so yɛ akwan tu a ɔtu ɔkɔ no mu nsuo foforɔ sɛ bio ntumi mfa nsuo a ɔnum no wɔ fie mpakagi dodoɔ sɛ mpo na wɔbɛpakagi nti ɔkɔ no mu nsuo foforɔ ɔkɔ home mframa foforɔ dormitory hɔ no ɛyɛ woni nipa foforɔ na ɛkɔ tena enti ɛsɛ sɛ na pomuden no ɛgyina yie ɛnyɛ sɛ bio spiritual exercise ne yɛ mpaebɔ a wobɔ de ata ɔba no akyi no ɛyɛ o nanso na pomuden no deɛ ehia ɛyɛ prime ɛsɛ sɛ woma no gyina brane yes good ɛyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ ɔbaatan biara no anaa obi a ɔsponsor ama ne ba akɔsua deɛ biara no hepa plus pavi ɛna plasmos no deɛ wonya 111 a fa gu ba no adaka mu anaa ne trunk mu ne chɔbɔs mu na srɛ ɔba no sɛ ɔbɛda a ɔnyi topayɛ no baako ɛmene hepa plus baako pavi baako plasmos baako ɛno na ɛba bɛboa ɔba no ama sɛbe aduane a ɔdiiyɛ deɛ ɛni sɛ tena nipadua nim ɛwudura na ɛwɔ yɛ nnɔbaeɛ so a yɛde ayɛ aduane ma ɔba no di no nipadua no bɛtumi askriti ɛyi bi afirim srade tam ne asikyire tam no ɛntena nipadua nim bɔntoa sɛbe ɔbɛnyini abɛyare ɛyɛ hepa plus pavi plasmos woyi wei nyinaa nso ɛsi nkyɛn po a sɛbe wɔn washrooms ahodoɔ ɛndeɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o adeɛ baako yɛ sɛ JSS ɛnyɛ SS koraa mpo SS wɔ hɔ JHS wɔ hɔ apart from washrooms no na wode afo w'ani to fam hwɛ saa adeɛ wei yɛma no te classrooms na sɛbe obi hye bɔla ɔbɛtena hɔ sɛ 1 hour 2 hours a na ɔhome saa mframa wei ne nyinaa nso weaken cells no ɛnyɛ sɛ ɔhome yɛ sɛbe na nsaa te agu ne ho anaasɛ wanya problem with ne lungs ana dabi o ɛyɛ nkakra saa nneɛma wei nyinaa na yɛato yɛ bo ase asrɛ sɛ yɛmma yɛma no mɛyɛ sɛbe ayarefoɔ daakye saa bere yaa no ɔba no ɔmpɛ hepa plus pavi plasmos na kyerɛ ne sɛdeɛ ɔbɛnom no ɛno no bɛboa ma yɛma no daakye no ayɛ apɔmuden kwan so nti ɛyɛ hepa plus capsules baako pavi capsule baako plasmos yɛmfa ngu wɔ nneɛma mu yɛka capsule asɛm no na mede adesrɛdeɛ ɛto ama yɛn nso ɛwɔ street no ɔnse sɛ deɛ ɛma no school no nti wokɔ no woanya capsule anaa wokɔ na capsule no kora su a yɛnyae ma yɛma no ɛkɔ school sɛ bio ɔmo nom capsules no ma yɛn yɛdeɛ yɛwɔ fie na berɛ a ɔmo kɔ yi capsules ne demand no yɛnhyɛ da mfa nhwɛ yɛ ma no obiaa mpɛ bi ma ne ba na ne ba no pomuden gyina yi ne sɛ nti mede me number wei ato dwa ebia na ɔpɛ so wofrɛ bi sɛ sɛ me ba no ɔbɛnom ne sɛ ɛdɔ capsules no bia mepɛ bi ɛhe koraa na menya bi ɔba no deɛ ɔnsɛ nsuo no akora asɛm
One of my winners or Catasocra refrain one for the near man. And in a year, Cassima, banning capsules. Okay. To bet me a Fred Doc, me bano, or bet me a numbiana, and me bano crow ya rewe of drone or banum, they say, sure. Me bano, watching also in your capsules, nibby, a number winner, me demon. Okay. Ubi ampe hepa plus pavi plasmos to pay a money banco. Good. So what school muda da safin or beko. Binom. Good. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Ebia wo ye abofra obeko school ana wo SS ni kradada wo maame papa de o hwe no ontie radio sisi wo na nyame ama akonya ma wutie catch the maame sure catch the papa because ye wo apomudin wa wo fo no ana de o hwe no krada bia ni mfie kwa nimo obeko na wo be wie in 7-8 years 10 years time obey adwuma na wadwuma yem na ya hoden ana se yarem eni nti se o tie o text abre ya ka kire wa wofo ka kire woni a ebo so ne bo anya den 2020 na ye kan se ye sre woni e to ne se yantum dabi school for mo nkofa yi bronya ho meri kratas bia school for 20 yantum ye kan bo no o take 20 ba ku bia ye 20 timiensa ni nyina 60 yes o covid party hokra o de miensa ni nyina be ma 50 owo asokore mampon baptist oni ni di men kan sa statue no ne nchen hwa eno ano no kwa gibinom na gibi ko school mu wapom dinti ka kire wa wofo e 60 cedis o ubenya miensa nyina bi ubenya asokore mampon kra de e ma 60 ubenya 10 na school ni de eja de beto book when you avazo Hepa plus Pavi and a plasmos na isi ya TS street sure yen ya na run economy na ya bre nti meka se edru bnada so ye nhwehwemu wo wa pomden ho woni padua mu no ebnada hwese wo diabetes ana hwese wo akoma ya re bia na hwese udware wi a ho keka wa na ma mentwawa no mesre meka na no de wo me fie asa enti na me wo ensuo mienu to paye baako me de ba bia me nam bia bi ka me ho egu me kam na me beyi free ka nim nti me nante esane kakra me kono ena me hu se enkwada mienu maame panyini baako maame ni bufa so a waso ne yem ena enkwada no omunyinyini sa doctor utumu se enkwada na ye very worried ena me busa se adai no so omo maame ti omo de na call health facility bi na am se maame adai o se bra mintumi me wo osa mintumi enti amani ni padua no emu twetwe no ena am se me waduro obenom o se menom good and then fast doctor me ye mixes wo ho me hwie nsuo no mienu no we bi edie bi na me tu to paye no na me de fry na me se maame tenase no tenase na me de ade no ma no ti wonom ye no na me se twen kakra me me mfa wo nko facility nansa enti awura ne te ho se ne na tie first no afei na reduce me so be ko o se mo ma me nko fie na me nkoda anopa tututu na ma me ni tumi pono oba be damase enti me di nsuo no mienu topa ye baako me de che no ka kire ne se sa kona kutubi na nyame nhira o enti me de be ya dance ya ma wono mu a ese ose bi se ne etie bi a obi a kopebi we ye live testimony saved by Krobea Asante Dr. Krobea na Yaw Asante yes nyankopon afa so save life sure say na ye hwehwe sure say ye be save ye ho ebi kura mpo a obufa so no ankodru hospital obekọ ansa doctor beba no ebi kura nanka bibi etumi akwa akosi ase ya mpe eti nyankopon nhira o say wafa so emma ahoden aba mesre
ene ye benada dwen hwe wapo den say bia sabio uti etedwa o kenkenken obi ye eja ho adwuma na ni so brebre no brebia moja duro bia da bio ma wo nipadua na eno ankasa hwe eye moja ma no na ho aden te sei sure obrebo o kidneys na ho aden te sei eno nti na ye kanfo hepa plus pavi plus mo say edru benada pebinom na kai se benada nkoane da eni so daseni do benada nkoane da me no eni so yo ba so yo bema men fa bibi nyi ho ano na emom bene wo ho benada de ye no benada na emom ye bene ye ho sure na be bene ho ade na ade ko bene ho hepa plus pavi and plasmos opanyi bi frame me okay I say doc what draw no ayedwuma powerful yes me yo oba panyi 62 years wow na me tese wo ka se yetumi dia tadwe na num se bia ye maba wa ne nko a hwe o se sa na nyankopon ti na yeyim powerful na o se oni ne kunu mo adi ne yie pa ma ne kunu de kodu kakra eto akire 62 year old mami ni ji aba o se ne kunu na di ne yie what ya say na mesre se utie mi a adanse na eba na nya bosire mu kan da be na me kan opay se second year student bi o technical university o se na danfo K University ni na tiare na so sebe maka wa hanom da na me san ka se oba de two options ma wani mom enna ho mema ni nkobie yani da ho oba de yani da ho enya ni bie dabi na ko bia so bi so free mu ba kekao sebe na niam bie ni se free eba o se K University na kanchen se dia tadwe tutu akiri asa inti say wash ni ade ne de say no ye migrate from sa era no sure e hepa plus pavi plasmos no fa na tadwe tutu akiri was since then why you free what muscles ase what you say no di inti a muscles ehia what you say hepa plus pavi ena plus baby e to ne aduro bia so okay baby okay ena wo your bearman so a doctor panyi bi no say wate se me ka kodu ho asem na o hye mi nkran se mi nkoso nka na me magana fododo no ehunu se advantage ne benefits e wo kodudie mu no e kwatra sex se u nimdie kodu tumi ye ene die me wo kodu mu a ankese se obema bia pebinom e boa wakoma akoma se ye de akoma ye adwuma o ma ye de akoma ene ye niema yes e boa wakoma ne o kidneys what you say enti enye sex ne nko yes sex ne de potassium ne ade no nti no eboa na kwadu ntini wo ho nti ntini enti obema wutie menye me na mbetufo the bida bo modin ma kwadu die no enyina yi na wunya wo hepa plus o pavi o plasmos wawie no na de ato akire okay ena ma recommend say o kwadu ne de o de at least wanya kra me sabi de obi mo fa 4 obi mo fa 5 obi mo fa 6 la so for you odun ka o de 6 yeah enti at least me ensa okay nanya so mfa so bum o de kwadu no etoto hepa plus pavi plasmos na chi a e de okwanim very good man bi so odi bi tu akiri na de no kwa akiri hepa plus pavi ena plasmos good kwajibi me number si ubetumi afre me na nkomo bia opese ye die no ye di me na ubedi sa nkomo no okay kan so se bebia ubenya bia to okay 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia dibi brawo ene woni di adanse mense se nye woni e wa hanko an mo isi dabi honso for bre yes honso for bre wo asem wa sabio wakotwa scan bi obi wo hon mo dware an ho keka na manoni o obi ho ne mema asem nkoyi obi honam yaw ni ade obi boso fono no wakọ doctor so so onyare o
machines net labs confirm say onyare enso enkoyi onya hepa plus pavi plasmos na ya dance good wo amanoni a 0542 807 907 0542 807 907 na ebia ye de droben ato be mem okay na now your be ma ochimwa na wadwo nso obi bra filisa se bia kem obre wo de ye kubensu fatu flash niema obeye okay yankopon nam so aye niema bebre monekasa amen yadase arofo hepa plus doctor yewura ebenezer agemai eno matedenka no de papa ya kai me ye living testimony to it nanu ya recently obi a wo bufa so ode anya sebe na pomuden ode enkwoko hospital ukwa kobie card uwie koye lab nom ne de keke ka ho kakra wo de koye no antwam kura nya 150 bi show adoye miensa no nke ye sister Ghana senka me ma ne kotoya nke ye sister Ghana na ma yitopa ya ne su 2 na manum we no so kakra nso me de che no ahoma chiko na wo bedamase enti se wonso wunya eduro ne so mfaso ene ho aseda onua don't sit down in your home go to baby eton waduro bia say ya as I'm talking to you na wonso koje ne miense ne nyina bi na wunya miense ne nyina bi a ebeye nipadua ni mu nsenkyerene efirimu a ebepia bonte amoate ase ye makai eyebube enti wonso ye bi awiai awodade mu ntia nkoma wo udide Esther Ofowi dodo na animsi efrewo akuabroni Anoga sobolo ena akuabroni owo na Josephine se wa bafi se ene udi wa wodai Esther osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you akuabroni adofo mi twa me ho aba yebeto aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer ma je duro di pa pavi plus mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afra
frɛ 0244 886437 and 020 168 1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Dasso. Minya udeni. Uye kikim. Abna na oyare no fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Time Dasso. Me ko ho a wonum hwehwe mi mu. Eye me diagnosis no. Ade be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnunu mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbi apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimafo Herbal Clinic Dr. Time Dasso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. I'm saying that Ghana must not introduce free SHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with free SHS. Akufado, minya udeni, uye bwe. Baumia, minya udeni, uye bwe. Hey, Mami Jemfwa, ne na mawani aji area we say. Minia, se me kaya dia free SHS, ayama me ne me ma wo hu. Na me hu ne minya mpo. Esan dia na nado danko Akufado, eno Dr. Baumia ayenti. Se wo kaya bra, me kuna no hwe ye nyina efri mu no. Ane, me kai pa. Na ni daso nyina sa. Se me de me mami ensa ne nyina be ko school. Ekosi se na nado danko Akufado ene Dr. Baumia edi free SHS ebaye. Se sia me mami ensa, kofi, esi, ene kojo, eni na ko school akese ni bi. Minia, na wonim de ya no mo eka. Omo se omo ba omo de nsatraye bebe mo. Ebi mo se omo ba omo be twam. Ebi mo so omo ba omo be ma ofo ni bi etua school fees ni bi. Hey, omo pese omo yo ma de ni bi emo. Enti just say why na ntua. Na why nko ni free. Omo pese omo ya, eyi ye ni bi no. Esi nchen. No mo side omo connection man. Ani protocol nsem yi. Say free SHS papa ya yemba yi koyo. Anu ti na wo se boy ahumodin bia say. Ye bebo free SHS on ban. Na ya no ma mba mbe say ade papa. Na nado ene Dr. Baumia ede abrayen yi o. Anya free SHS for ya na mama ne nkofo se anya possible yi. Nanso se say dear, it is possible. Afiwe, ye two about the above free SHS on ban. Two mama Dr. Baumia, #1 on the ballot. Child smart food. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso e uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidie free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho dura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada
Na adron kitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn pam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ne peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kokɔben a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Afia, one sakraya, a bumputam, and Fia Cacre. Kojo, near my sonko ankasa. Say, a quite a ye, or Mr. Kwa who does a tumpo. Na enuma panswa ba MPP amansa chaya ba sa pepe SHS a won twahwe akwa ho sam sese adwuma ya bia foforo the marine free don so ne hobio me kai dum so bra ne yati esum na pii no MPP ayepi aduama da pia da hia de atumpon no fa se adwoa wanya free SHS mu fa so ama sese o school pom na eno ne akandifo ayehia opia ode na dwene sisu se obema aniema ayeyie ama obia MPP adene de se ensa chaya What December 7th no mumaya to aba mfa masa enkoso payi enkoso mumaya to aba ma number 1 waba to nkrata no so to aba ma MPP magana eniye Owura bra dabia Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimu, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Voter Drill Limited nkana. Voter Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing, no haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se, owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Because hey, where the opon pen in term dear. The one number second home 0244 299520 and 0266 432210. So what chere me Voter Drill Limited me problem na solve. Anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni ho yade beso woni a wo yade atete sei asene so man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obaba foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ani apomodi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no awo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika yado anu ba bebesi fomu yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa Kenya ne hu biemu o na wase November bosumi aye besimu no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fa
bra sa wo dishi aton someone tintan a bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye hye wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na said ye nim doctor Fokio dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo menam ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no ebe bo ma wo sika wo betu anumpo eso ate wo be wo Dr. Fokio Herbal Clinic e wo kumase pachi number 1 frɛ 0242 442 166 ana say 0242 155 935 kai say edano ye bosumi dubako ne da etoso enan a ye 4th November adɔfonom ebusuafo etiefo mechiachia mo nyina sa brei October bosome mu ne da so wo yi o na me bisa wo se wa ma apomodi adwuma yefo asoso onufo mu emiemia onufo no ahye se adwa foforo bia nkɔse baabi a ebetumi akoye kokramdwoa aha odaachen ene na meto nsa frɛwo bosome de toso aduasa mechire 30th October 2024 bukuada edi yanimu ye anopa no nwotwe kosi anwumre no nan mehwe wanim ewa yaresabia ewo kumase bremai by Grace Medical Center mesrel bukuada edi yanimu ye yo 30th October 2024 bosomia ye wo mu ide toso aduasa ne wo ye bia bomodia ne pebre nebra by Grace Medical Center my hwehwe no fo momfa mawo siensa kotodwa bisua na ehia se etwa scanner ebetwa o scan ne ehunu se saa dwa we de enkoda ne kokram emme ha odaache no fo mo hwehwe mu yi sikatua bia nim eye free enti obia fa ne ho nhyem na emmomo no se base ebetwa no fo no mu scan dia odofo wa na obetua na enso apomudinti anka metufo na maka kire wo se mayenye mfama wo nufo mu kokram ekumma nufo mu kokram hamma breast cancer tete ma ema efie jija ema efie ye mobo ema so ye ne ekura fie timeto nsa de afrewo bomoden se bosomia ye wo mu ide toso aduasa wukua de de yanim ye anopa na nwotwe enwumre no nan ene ebepon by Grace Medical Center yarisabia ewo kumase breman ebe DVLA office no ose kwadwo area wa uhie nchiemu bia frame ewo 0244 97 68 05 misi number ne su bio 0244 97 68 05 yebe hwe wanim yedamase Hooray! Association of Ghana Industries, the Ghana Enterprises Agency, and the MasterCard Foundation Akabum, Associate Jumedia Sonkokra, on the brain of Kumasia. Wait, a original job fair. Nasa job fair, a GEA Business in the Box project. Now, you say the AGI annual general meeting no APSO. Jumedia Air Bustle, Wednesday, 30th October 2024, our Royal Lameta Hotel, Ahujo, at Ebane, Atinga Junction. And upon 9 a.m., Pepe Shasi. Ekosi enyumre 5 p.m. Jumedia eyen chenchenche pa. Anunti yeton safro bibia wo pe adwumae. Wonso a wo penkrofo afom adwuma. Esebrei na wei eyakwanya kese pa ayedema. Exhibition so bekoso. Anunti amoremfi sa o products ahodo a wonyina. Obetimi aba be showcase. Wei eye free. Yenyoshi. Shedding Swan, Sajumedia Air Bustle, Wednesday, 30th October 2024, our Royal Lameta Hotel, Ahujo, Ebane, Atinga Junction, Anopan 9, near Pond 5. Sabibian in our pension mubia for 0322 091 699 and 0246 067445. AGI, the leading voice of the private sector. Charlie, I feel about 2 idea. My dear, baby, pound. Me who dear met 2 man impo.
I don't know who the other man. Would you make the policy about Mama sorry, Beba? I think so. NDC bar, you may be in Juman kitten. Mepes a branch executive na di omuhube jim. Say Kuko na person share poultry farm, Ketue be near Mao, Akuko Bono, near Ton Kuko na Mao, near Mao, Ediania, or the betrayed, Sika, or the betrayed, Mao. Hey, now that's not mostly. Onya Nan to Boissier. Ain't you waiting a papa say to Abamano? Abba, Papa no on sign a cra. Dada noa. Mudie, my yentia policy back one, Dr. Baumia, and my yemebuno. The person Mambunu Yenya Ejuma Aye. Jobs would be my major focus. Now, me be training 1 million youth in digital skills. Anya nunku was so be a bank. I'm a human kuma. Send a bay almost meet me be a munyum, no more fire mebun. Or sounds so say, Obema ya to adien, ne ye tian kakra, and only credit scoring system. No, hey, sir. Oh, anya nunku, my messan just about one count. Or sounds so say, or the idea your friend buy Ghana first policy, beba. And no, opesa Ghana for human baby. No, with me fire mebun. Wow, Sisi adie, December 7th about one. Minim dia metwamano, Dr. Baumia. Wana metwama. Anio, board solutions na Dr. Baumia say, or the Bama mebuno. Way ye monkey to akra. Mikra, Masisa Madriu. Sisi adie, and ya dia metwama JDMPU. The board solutions man, on one metwamano. Mo, minia way ye nina. A few way dear, Dr. Baumia vote no. Yam fan cheche. And dear, therefore dear, yam fan cheche. Therefore dear, yam fan cheche. Vote Dr. Baumia, number 1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Ansana yebe kono, ye ne efiapel. Ena ebon komo. You see, relationship, and yoma hodwa, eto de bia, ibitumi deba. Ofri baby. Ena aba baby ena wabeshia no sebe se oho kyerɛw wa abrabom na unya oba sebe obeye na dwuma ono ne die yi na mede ka asem o mintie kra kyena no asem na okase obeboa wo a taku ana asempo a emfasa oba akrose wagimi nyegimi memfa obi sabe sanie opese obre ne ho asema wo ode ne ho ma wo one wotena mfa ne se wagimi na wo fa ne sa wanhwe ya edin simpi ne beba. Okay, enti se ya ye kasa ide ne de amonioma phones ya I for idie bi wom ene iPad ni sika 4,500 ni nkonwa stuffing chair yibi enom ne de kekeka ho oje e de free cratch ne ho ekokoba se cratch ne se mimi okasa obedai oye adwuma ben sisi ya boy no sisi ade mini me adwuma oye owie ya no wanya adwuma wo hu so wonya adwuma ye yansa na ono ne gya ya na no ye adwuma pizza man wajai oye bibi no ye pamo no ho onya adwuma no na wone ne ntem te ogya wo anase na wone ne onya adwuma nyina na ne wo ho onya adwuma na na ye wo ho but afa de mi nim ase ye wo ho ase ye ni ho bi star obi sa no na ade te wo na oba one be mate na wahu se be ma no wo ge oho kire wa wutu afri baabi ode ma wokotena ye kura no ode oba a wo se eye ne mpena ne bai no ombe yi wo neoma e de ko no ni fie ho okwa ho utumi kokoto oba ni nyina na ada so ne te adai na me kana me mpese meye memasem ase meni we beja ekofa foforo beja yosen ekofo na me mpese meye bibisa na mpese obe bibisa okokun woni fie hoda ase enumre da ko bi because no ba she won o say e ma min re no obi ada e wo ho obi aye dai ada ho o ka kire mi na mi so obi ada mpese mi hu nipa kura wada no tina me ne preso
menene preso wo enimu wa eko corridor no mu ho menene preso corridor no mu wa na me de wa me menwe no ba ni free day mu ho opie e wa tonsu na me de mbasin eko me ba take dia na ba ye bio se na otetek sesei ye tu afri ho na onsan kotena ne nchen bio na emumu no yoma na ye de koye menene yewo na odini nyoma begu eyija hobi ti one day Sunday me wo no bae part sesi a ye de me koswami into o se menye bebi obebe me lorry fair na ade ni ntinto akonya dan wo swami to peso okotena ho tini nyoma no wa ha se no peso obeyina kodeko swami na me si okay but na nya swami na wo nso na okọ atonso esrai wo na okọ akotena intro no betwa me se okotena swami wo ti na de mbusa wo nyima no me se sesei wo free take ho uni baabi a wo ko but ahyase no okokotena ne nkyɛn saa ta ma no nya onwe wo da no opɛ wawe wo se wo ne wo betena wandi o ma wo betena ne nkyɛn adenti na second ne de wa mo ankotena ne nkyɛn na emum onioma no obesesa ye de koy okache ne bisuafo se edan bi wo atonsu ankoma me nkotena ho but se ne bisuafo na ampene o manfa eho na opesa me kotena no amfa man kotena ho tena me no shimbia me ni bebi a me kotena krache no da so do no patcho debi okay oba de achia me bebam ensemisa owo no pese obusa awurabai obebusa na awia isha ne nso se ya wo traditional Dr. Dawood papa no a ono na Dawood Herbal Hospital ejeso krapa wabebia odeje adasankwa no adofo dua ema yaresa na papa wei odinua ho nioma se ni hini ne haban na bena nomne de keka ho to de bi otumi de moa nso ho akwa bi e de yemro de sanipa yade eye traditional medicine obechiri mu akere Dawood Herbal Hospital ho adanse na meka na media akere wi se ye ya ye ka sei ema enam nyankopon nam papa ne so ama wonu mu anya awo no edoso omofra doc apa ho meka say ni pakro no wananti wachini ana wo ne mawo nanso ne papa ishi aye oye ni hwehwe mu hunu baabi efri no de aduro ka aye no enei oba akro apa ho ama no bema na ne bema ne da fom bem na oye ne hwea na enye yie sebe ontumi mfanya yi areho eno nso de mampe obi oha so de sesashem dabi ahodinim oni Dr. Dawood shi aye no wafre o se papa apeja o yeah apeja ahodia bam eja betua to eye Dr. Dawood bra no onye hwehwemu wate oni padua no ebi ayade bi abeto so na wakoa enko no wonya hunu yade kro yie entibra no onye hwehwemu se ye sikire yade a owo ho aduro tatahwe eye mojabroso a owo ho aduro tatahwe eye stroke nyodua yade a owo ho aduro tatahwe se wo ye obi a enamu yade bi no akote na wakoa enkwa obeye ni hwehwemu ode na duro papa a wo de beka ho eye hepatitis B ana wo ulcer wenya prostate mu ha me de rubber ene to be mem ansa no watumi adwonso owo ho aduro obema wo dwonso sem watumi agina yie be ma watumi ni obehia nso hunsuo ntumi nyem no papa ne wa aduro ya wo ni padua ne namu de ehwehwemu obeye ene be kire dura onfama wo Dawood Herbal Hospital ne number ni jefre no 0244 886437 ena 0201 681 717 o fresa number we ya Dr. Dawood no ankasa beje so no wakasa na de wonti ase no wachirim e de amawo awie Lactus Enterprise enso so eya aso ya Kumasi Krobea mu edumpe aseda house kwan so ena Dawood Lactus Enterprise
owo na Latus Enterprise ya meka ho asem na dofo obema wasi wudan wo Ghana ha obetrem ti se de owo abruchiri senti ne se adansie enuoma a wode beye ho adwuma eno na be kire dan no se ne yebetumi agina ama wo ope PVC pipes bend fittings eye kama ope Turkish doors eye kama ope paint ya wode beye dan ne ho adwuma ope chandelier light ope wall light electrical cables kitchen sink and taps ope tiles the eye kama ope WCs ope normal bad boot ope bathroom nioma bi te telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet ope mirror and water heater ni nyina no de eye kama na ye papa na ne boda form e na Latus Enterprise onua oto ama wo ope pumping machine obinya bi wa hwe ne nioma no eye ne nioma no ne boda form contractor for fiewura nom moa monso moji amanfo nyuma ye se be ye animgrase nka wonti nka metufo se be tosa nioma nyina bi free Latus Enterprise wate na animunyam shaba animunyam shade ye ne number eye 0242 61 6585 0242 61 6585 ewie ewrade fie heba center eye Dr. Mankwa ne di anim onua wutie mie akwanya no aba ma wo se enawie obekeka wo ho na wabeje ayaresemu ayaresa papa no osi baabia nipadua no tokuro da bia no eduro nso tumi wura ho ekoye adwuma ma eyeye enti wanum wo wasum wo wohwini wo wanisu wo se wo besaw se wo bekwa haw ni nyina no wode aduro bewura na ya bibiduro kroje wode beye nipadua ni mu adwuma ama wankasa wahunu se yenso ye wade pa enti mua sebe enemu yade bi amate na tete mo oba ensuo gu nioma bi a wuhuhunu wonam a o confident level kra wo form chese panty line na mamu ana wuhu na mane be ma sese enemu yade enti ama kono kra ni ube ma ne ho nioma bi a wo dwonso ne ade a wuhu no enye brabe hu Dr. Mankwa wa awurade fie heba center ho wo ye obi a twere yade bi hawo mojabroso typhoid ulcer stroke de wato form untiri mu twetwew waye mrempem ana wonsabuo mu kura anye owadro special wodi ye tire hu adwuma ni nyina no je wa ba awurade fie heba center na unim kumase kronom haya kronom bosie oben red park no ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 ofresa no mawiya awurade fie heba center papa no ankasa beje so no no be kasa na de wonti ase no wakyerem awiai eya atunsuo onua wutie me ensuo de sesei ubetunsuo a chese watumi akofom na contaminations bia ambem so ubetunsuo na ebo kakra na atwa obetwe no ebo mfrema nko afin wunya nsuo bia waboka agu moni para nkwe sika na hye Volta Drill Limited for won video en wo san wa nimdifo a se wo ba hoso wo ba betu nsuo no a ye site hu ba bi a ye tu nsuo no na ye de afidie na sim anuanom wo dwadwa bom kwa abo na se asase na ya ase ho en wo kotwe nsu papa difri timu amu ye nsuo adwuma yi so obetumi anya nsuo adwuma no obeya ama na ye na kosoro a kisi wanya nsuo a no ode Volta Drill for ne betumi adwam akofom atwinsu a ede all the time ubenya customers Volta Drill Limited ensu tuo de emfa mpa won borehole drilling so ama nkwanchen fu bia betude bia problems nko na wonamu freyen ye be blowing esese ye install pump ye be install ye service pump ye be service problem a wonya wo ho ne be siesie di amawo ye main office no e wo kumase ya hodwo da ban ya ankasa ye number ni gina freyen sese ya eye 0244 otro 299 520 famu omo 0244 299 520 and 0266 43 2210 ebi a wo hia number di ohia no tro fama no wate na di Volta ho adanse no mu metunsu papa enso mfama wo awia ya Bolivia Enterprise mu adwuma yefo nyina no
mechiachi abunyankopon nhyira mo pa anuanom so obekuma se sofo line alignment ho a ya Bolivia Enterprise any multi home eni di animhwe na onomo akofa aduane nwanwaso bi e de abagana ha ye friend future life smart food ya aduane a ahodenuro ahyemu matontwom enti etu yade ase enei utie mi yade bi da so wanonum nuro wako enko brane emfa yenuane entu saa yade kro na semfama wo kire se aduane vitamins ni minerals nko ewom ye 23 amino acids ye 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wo saa aduane mu ni nyina so ya ahodenuro a ebuo nipadua no ebetu yade na sententem kra ko e de amawo ni nyina so ne yaye na yaye no future life smart food into to what trade bra be kire yade ni mu na ye hunu aduane sesese ma motabella future life smart fiber future life protein future life oats and future life zero ya de be mawo se bibi nie na apeso ne yakasa nso aye number e ye 0246 01 0150 ana 0242 87 8090 o fresa number we ya ya Bolivia Enterprise for no man no ye beje so wate ye no be kasa na de wonte ase bia nso no ya kirim enso ede amaw na wiei awodadie mu nchia enkomaw happy birthday to you Mr. Brian Nana Ufuri who is student ewo Valley View University Computer Science Department Mr. Brian Nana Ufuri who is student ewo Valley View University Computer Science Department na we efru maame Madam Vida Bafo Jew CEO Emma Vidash B Enterprise ewo dompase IGP ene wa ankasa offer Evans JC Kapa owo Tech FM ha ose ene Brian eye wa wodai osire nyankopon ni nhira na dom ene na ho bambo se nkan happy birthday to you oba de achiame akra asembe na wo bisa ewura no bisa yo akra me da se ante sisi a we adwuma be atwame printing we printing okay won kasa ye mu no na wo se wote o maame fie be ma ne de wokotena o maame fie eye den na wotu free ho na me ka se na mo be siesie fie ho ti o maame ka twa ne ba ne se wo edan wo eyija nto mbetena wo na nka mo fa siesie fie ho edisi a mo be siesie fie ho ntina wo free ho no mo nya sa apacha ene fie to so mienu nso ye den na ho nso wo free ho pacha eyija de ai pacha nso tam so ye de sende ne nye abusua dia mpacha de bi ndi wo han na mai no ana ono no kwa han so ono ne kunu na etim ena campus man omoma modan aha ena wo free ono mo free ono odem ena sisi a baabi a wotie so si ye den na ho nso wokotena ho sisi a baabi a meti de mi ana baabi a na wakuma no efie ho ase den no na mekuma na ete ho no se ho no live sensem to person to free ho no nkopa baby for front na to 2 year na se na kai no de man down for 2000 but say mean to de man 1000 wakuma na de ma obi a na afie wura no na e ka say mekuma wakuma no na se wono edan a wo han no ya wono wo tuo no ko de ma obi 2000 na down for 2000 but say mean to de man 1000 no wo de ma 1005 ana wa anka say yi wa boso um sika na atu aye me cut na eja ho no light bill me to na 1003 but if you want ma 1002 ntenu bi na me di tu aye eno ma me so 300 nti wo de no utu 1002 ana wasebo a 300 yesa ena ye na afi ye den na time na so no na wo hwese hwan na ebetua ana asese ya wo se enam so ma obetutu ne fine ne ade no na misika na ewo ni nua be ma ho tina me ni da kwan say no ena time no so a sika no bi na nka me de betua sa time na ne boy ne jai na me ni ne jai se lady no wakuma no wanye fiura ndi se wade wakotenam na se ne time no a wade ma wana so
na say do see e no wi no time no de ma me nso ye but ono no time o de betine mu no na so wono ne time o de betine mu na so na je say waje wo boro so ada o ka chem say ne time naka 1.5 years ne nusa no na enu ana na boro sa ne ndusa nti na ye no ne side ne ndusa na yes na ka say say na ka 1 year se bibisa nti 1.5 year no wade je wo 50,005 no aha na say eno na so a say ye woni fie wura na asem eye den no ono ba mu o say fie woni mfa dan maami ono no de dan na maami nti fie wura no so ye ha ne say ne time aso ntontu nti nanka wo nya iska no kra so nka je so de koma wakuma no nanka me ni fie wura ne beka nanka me de iska na koma fie wura no nti si wakuma no na ye dai ne ka ana nso wonya sika mfa ma no enu nti eno be nti ma me krampo ne me ko ifie wura no ho say opanacho o diska we bi wo nti ne saka o de baba betua bi but ifie wura no hwe enum sa na ye mba na ye na homete na o se sa dia amintu nti eni nyina so aye ma se tu na se wonya ntu ya obo de na apese ohunu wo ho me pese me hunu se ko wagina ho ache ai me pese me hunu se o se si a wono ne nkasa ye mu nyina aye se na kuma ne niama na obesesa aye no eno na ahye no osan loke so no eno na ahye ne pa ntina pese me hunu ni a de ntra na kuma no so gina so a obesesa eniama no firi ntina me gina ho no pese me te ho na se na afei me hunu se enti ye de na afei de obesesa ne niama be lo kopono no efie wura na ozi otu ho I see Fira no emfa dan mammy. Ono no de dan na mammy. Nti Fira no ha ono. Nti wo se wono betupunum no osisa ne niam akọ. Na me ni wo me call asori Sunday me buy. Onya ki wo hen. Na me kase na me wo ho ne bra bi buy nto mu pia o kọ no tuki ni koe. Ne bra no e ba wo dem ho na uja wo mo koe. Ne bra no we hu bebia na me teda. Da bi o. O se eye dan no wakuma anu nya osafo ani bi. Safo no ne esipuno eni so opie no tukoe na je se obeto wo ho obeto mi na uja adan no ho ma no na opie na ye wo inside ho na opie black by me mpie na me wo na ye den na go tu mu tu safo ono no opie saki ni si eni enti otu mu wo dem ho wantu na me wo ho no tukoe enti otu safo ade koe bra no unlock no okay what you say enti tresa wo pie no wan to pono ni mu ke bia mintu eno ono ba ye betutu ne nioma no lock up no okay no this assign the key no call na me call report to police station okay papa no na one ne ntem te say ma me ne de wo so o che usika bi kra o mpana ne papa no na me ni we bia na one ne ntem ya kama me fie je no okotu me fan ni ade e ma me tuna one ne ntem ya kama do su say de be enti na afi de one ne ntem asei intro no twa me say mabaje nwoma na babra me nje nwoma bia mfiri o wo twa me intro da no ntina ma one ne ntem say me ne ntem say but asa me nto obi anka sa agra okay asemi hwane di akire fro na krache no kofiapia AK capture se wanya na mami hunu ena ye frau Sandra na rock dodo na frau afia o si afia de afia kwan ena Sandra wanya afeko e de aka wo mfie ho ena wa wo sweetheart ajo pain them se eneye wa wodai osire nyankopon hira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you Sandra afei o de Mike Michelle apia dodo na fra onana kronoma bo ahia ena Michelle apia onso wo na ene chaskenu ya owo utekefem ha se oma happy birthday sire nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you Michelle ya ton ejapadie yi na eyekumasi krodua ya mu etimetim dome ene wo
fie 4 bedroom self contained na 2 bedroom apartment ni nyina bom fiko nanso 2 bedroom bia ya apartment into 2 bedroom hall dining hall kitchen toilet and bath saa na wi nso te ɛda no ɛyɛ kama pa ya to fence wa afafie hu nyina ya gum nyina ya tu nsuo nso wɔ hɔ asase kɛseɛ enso da fie nanim ya se wunya wobetumi de animu ne nso koraa yɛ wade kɛseɛ pa ya nya asɛm ketwa School ya mekan efie ya mekan ebe good foundation international school ewe etimetim dome ho nti ye kurom pe se wani je ho se fie oto a ebo ne nso da fom pa ebo ne da fom efie ya akura car san ka ho a wo ton car ne nso car no de eye Toyota brand Sion SD car ibi dia ekokoko ba dia mkruma nyina sudie no ni nua Sion SD car eye 209 mode eye petrol o ton no nso enti se wani je ho so obeto fie no wo se wani je ho se car no na obeto wo je sa no mai na o de frɛ na nkyiremu bi ese fata no onfa ma wo eye 0241 198922 0241 19 89 22 and 0548 18 1000 0548 18 1000 ofresa no mawiya ono bekasa na enchiremu bi ehia no ode amawo afei Association of Ghana Industries muntie na monhye ne nso mo amo pa adwuma ye ene adwuma wura no mo amo nso mo pa adwuma yefo mo mra na mo memiti na mo make mo choices de ehia mo momfa eya Association of Ghana Industries ene Ghana Enterprise Agency ene wono mo ne Card Foundation aka bom e de regional job fair ebrew ewu Kumase na muntie sa job fair we no eya akonya kese pa ye create di amaw se be ya ye be hiehyia ye ho adwuma wura anom ene woni a epe adwuma na de ye pe skills a ye pe de ye pe woni panimu no yenya na yafa enti wo fa sa akonya we so na watonsa e de afre wa o pe adwuma ye anyone seeking for job any adwuma wura onso wo pe adwuma ye fo se mu nyina mu yenhia wate ase na ɛda no ɛyɛ kyina wukuei 30th October 2024 ɛwɔ Royal Lametta Hotel ahodwo Beyatenga Junction Royal Lametta Hotel anopa no nkono pepepe na kyese dwumadie na asase akusi no num ɛna wɔ sa dwumadie ya mu no wɔbɛyɛ exhibition enti wa ebia wo bibia opese o showcase sa wonsa no dwuma bi wa ye bibi na opese o showcase o product bi e wo sa job fair we so ase no bra e free wuntua hwe e free na for any further enquiries obe fresa number si e 0246 06 7445 and 0322 09 1699 o fresa no ma we ya empanyimfo no ene obekasa na unim se midima for herbal clinic dodo na abo ne nsamrane se Dr. Time da so unim sa good so unim dia ma menkyerɛw nipa be yare nipa de be chinchini nipa be bre breninti na akofa nsɛm pii e de aba midima for herbal clinic Dr. Time da so e to nsa afro se bre Kumase abu akwa agogo hepatitis A, B, C, stroke, kidney mu hawa ye mrempem, infections, low sperm count, prostate mu hawa pawo, nipedue mu ya pressure, hernia, stomach ulcer, fibro, diabetes ya dia na unsebu munye. Odi ebra na papa no obeboa. Odi time beto ya dia ne so ama wo amwenyu ahoto. Fre 0244 77 4282 ena 0245 61 63 36 ena wiei Ultimate Clinic for omone de MSP 30 onom ne de aba we dear MSP 30 no eye aduro mu aduro na ye maduro
deɛ nti a meka kyerɛ wo sɛ aduro yi ɛyɛ maduro a ultimate clinic for de aba no anuanom wodie tie ɔpanyini somuɛ mema obi akɔ ababa MSP 30 segment yi so ɛka MSP 30 deɛ na yɛ maduro krogen paa bibiduro krogen yɛ a yɛmfa bibia mfrɛ mu bibiduro krogen a Kwame Nkrumah Suapɔn mu graduates aka wɔn ho abom ɛde aba a ɛboa mmaa paa wɔ awom ɛfa ɔmo mfikyi kurom nyinaa na ɛboa wɔn paa epamkyɛ obi wɔ hɔ a ɔwɔ nua baa bi anaa ɛba bi babaa anaasɛ ho kani bi wɔ hɔ a ɔbu ne nsa a ɔte ya wa mpakyɛ ɛnyɛ normal MSP 30 ɛkyerɛ kwan ma no san sɛ menstrual pains no mpempi no ɛdi adanseɛ sɛ biribi ɛɛkɔ so ɛwɔ awodie no ɔdomankoma bɔɔ nipadua no ɔde symptoms anaasɛ signs ɛhyɛ nipadua no mu a ɛɛkyerɛ sɛ biribi ɛɛte kyema ɛwɔ baabi ɛtɔda bi a yareɛ no ahodoɔ bi wɔ hɔnom a ɛnnɛ de wobɛhu a na ayɛw deɛ ɛdi kan baako yɛ kidney failure kidney no ebetimi asɛ up to 90% koraa na ɛna edi koraa sɛ biribi ɛkɔ so wɔ nipadua no mu nti mpo sɛ biribi ɛkɔ so wɔ nipadua no mu na watumi atu anamɔ liver problems ahodoɔ no nso no wokyɛ mu mmiɛnsa emu baako ɛmmɔ wo nkayɛ broni frɛ no sɛ asymptomatic nti wobɛdwen sɛ biribi ayɛ fine nso wobɛhu ana prɛko pɛ na nipa no da yɛ a ɛtɔda bi a yɛtaate biribi te sɛ nipa no na biribi anyɛ no nso wawu mpatwɔ nipa no sɛ biribi anyɛ no nka ɔnkɔ ne kra akyi biribi na ɛyɛ no na ɛsiane sɛ yɛnyɛ frequent medical checkups anaasɛ yɛntaa nkɔyɛ checkup nti na yareɛ no bi wɔ hɔ a ɛsie yɛn a yɛbɛhu ana nipa no atoa nananom ɛwɔ nseɛ do cancers ahodoɔ nso ne nyinaa no ɛtumi sie yɛn paa nti menstrual pains no sɛ ɛba a mɛmeyɛ mfa no sɛ ɛyɛ normal ɛtɔda bi a sɛ biribi ɛɛte kyema wɔ nipadua no mu a sɛdeɛ mede kan kyerɛeɛ no ɛyɛ kwan a Nyankopɔn fa so ɛde bɔ yɛn kɔkɔ anaasɛ nipadua no fa so ɛde bɔ yɛn kɔkɔ sɛ biribi ɛɛte kyema wɔ awodeɛ no mu awodeɛ no sɛ fibroid wɔ mu a ɛtɔda bi a sɛ wobu nsa a wote yaw paa na ɛkyerɛ wo sɛ biribi ɛwɔ awodeɛ no mu ɛtɔda bi a sɛ wowɔ ovarian cyst obi wɔ hɔ nom a ɔbɛwɔ akɔtwa scan yɛsɛ nsuo gyina awodeɛ no ho ɛno broni frɛ no sɛ ovarian cyst sɛ ovaries no baabi a nkosua no egu no ɛmadwoa no sɛ ɛho ɛtae nsuo anaasɛ ɛhyɛ nsuo a broni frɛ no sɛ ovarian cyst sɛ nsuo no dɔɔso a broni frɛ no sɛ PCOS anaasɛ sɛ polycystic ovarian syndrome ebi nso wɔ hɔ nom bebree ebi ne endometriosis no tɔda bi obi wɔ hɔ sɛ ɔbu ne nsa a mogya no ɛmma na mogya no akɔtae baabi ɛtɔda bi a deɛ ɛbɛsa awodie no mu sɛnea ɛbɛyɛ anka wofa afuru a abɔfra no bɛda so no ɛmfɔm wɔ awodie no na akɔfɔm wɔ awodie n'akyi anaasɛ organs ahodoɔ a atwa hɔ ahyia no na akɔfɔm wɔ hɔ nti ɛbrɛ so sɛ nka mogya no ɛwɔ sɛ pie ba no ɛmfa wase mpie ma na akɔtae baabi na ɛtwa hɔ kuro ɛno saa no onipa no ɔbu ne nsa a mogya ɛmma nso ɔte yaw paa ne nyinaa present no as menstrual pains yɛ a ɛkyerɛ sɛ biribi ɛɛkɔ so ɛwɔ awodie no mu saa nneɛma wei nyinaa sɛ woanhwɛ anka na afei yɛde haw ahodoɔ bebree ɛɛba sɛ woanhwɛ anka broni frɛ biribi sɛ hormonal imbalance ɛtɔda bi a wo hormones no sɛ ɛyɛ mmaa hormones na ɛboa ma yɛ menstruate no ebi wɔ nso a mmarima ho nsuo kakra na ɛwɔ hɔ no na imbalance yie obi koraa wɔ hɔ no mu a ne mmarima deɛ no dɔɔso kyɛn mmaa deɛ no obi nso wɔ hɔ no mu a ne hormones no imbalance nti no bɛhu na ne menses no afei ahyɛ aseɛ yɛ tutu si ɛhyɛ aseɛ with menstrual pains ba wanhwɛ mmoa afei na ne menses no yɛ tutu si ɛmma yie ɛsɛ tete ɛfiri 7 days aba 5 days ɛkɔ 3 days 2 days ne nyinaa no na ɔhwɛ ɔmfa mma yɛasoɛ yɛ anaa nso sɛ ɔmpɛ MSP 30 akyira kwan na ɔhwɛ wotoa so a yɛ saa adeɛ no a afei bɛduru baabi na wo menses no ɛmma koraa yɛ nuanom bi wɔ hɔ no mu a ɛhyɛ aseɛ no 3 months ɛmmaeɛ 6 months ɛmmaeɛ obi koraa wɔ hɔ a sɛ 10 years ɛmmaeɛ obi wɔ hɔ a ɔnii 30 mpo nso ne berɛ a na ɛtwa ne nyinaa mu no ɛyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a na ɛkɔ so wɔ awodie no mu a na ɛ present no ho as menstrual pains ɛberɛ a na ɔte menstrual pains no ɔfa no sɛ yɛ normal ɛno nti wantu ho anamo ɛno na mpɛn pii no na afei akɔfa awoɔ ho haw aba san sɛ wantumi ammu ne nsa a
ontimi entu nkosua ontimi antu nkosua nso a ontimi emfa afuro ntimi pamocho menstrual pains no me emfa na tra say normal obusua bi wa osi o ne nana saa na ye no ne se wa no saa na ye omo ne maame saa na ye no nti no ono nso ne de na ye normal pamocho ye mfa menstrual pains ne normal bibi na tichima wa wodi no eni nti sa oba bi ekọ saa de no mu ho kani bi wonua bi kọ saa de no mu a pe ekira kwan eka ne ntem obi wo kora na ye ni tubes na ya block nti mpacho to ho anamo ntem obi wo ho na infection kora ba wodi no fe bibi se PID pelvic inflammatory disease eno ne say no etimi block o tubes no etimi cause scars ana se etwa o tubes no etimi nso say enwinwi na ewo tubes na ebo ama nkosua no etimi fa o fallopian tube no nti eba saa se oba no to kosua ntimi mfa ni tubes no emma na sperm nso ntimi enko tubes no enko fertilize kosua no na se nyame ye wadom kwa na se kosua no timi fertilize wo tube no ma abofra no ntimi ma meda wodie no mboso menkro nti abofra no kosowa nyini wo tubes no na broni friend say ectopic pregnancy nso wonya likely say ye hu ne ntema obehwere nkwa enne nam so a mma no titio teenage pregnancies na dodo na no munya ectopic pregnancies a na ode omo ekọ omo kra echi tipacho menstrual pains no ademu ade kese pa ya ewose ye hye ne so eni nti obabi ekọ mu a pe MSP 30 ekira kwan efama no se wo hu kani bi menstrual pains mo obu ne nsa oti ya mpacho pe MSP 30 ekira kwan ema no se ne menstrual cycle na nsisi so pe MSP 30 ekira kwan fama no obi wo ho a ne menses no eba 2 days 3 days kran so na beba mpo a 3 days na emaye mpacho pe MSP 30 ekira kwan ema no menses no enye ne nyina na ye 7 days in fact nadodo a de abesa awodie num no ebeyi efri awodie num no enadodo a de be clear free mu no saa enadodo na de bebu nsa nse ye de kan a kire se busumi bia bibi besa awodie num se na ebe ya nka afọ efri abofra no ba beda so nti abofra no ama nipadua no eyi free awodie num se na ebe ya busumi a ebesim no foforo besa aba nti eyi no enne ba as moja no nti nadodo a de beyi saa de ne free awodie num no eno ne saa na dodo a ode bebu nsa no nti se di 7 days na yi na chese obebu nsa 7 days di 5 days 3 days ni nyina no normal na emom se emaye obi wo ho a ne de nkwa eni 2 days no kwa ne bia emaye 3 days emaye obi wo ne de nso bro 7 days ni nyina no problem a also ope MSP 30 ekira kwan obi nso wo ho no ma wa family planning ananso se wano no munura se ompese one bema enyinsanti no saa nuru na ayenum ne bi no me kire emergency contraceptives obi wa wano no mama ne menses no aye bisi basa maye pacho pe MSP 30 ekira kwan o pharmacy ana se herbal bi a ben obi a obenya bi ato obenya MSP 30 ato obi wo ho ne menses no oblidi in between menses se bi a wabu ne nsa wie ne ni na otwemiensa ana mienu kura na moja san egugu no obi wo kura enhyeda anye moja moja fi ni nyina no enye normal pe MSP 30 ekira kwan sanses wan pe emwa afi na awo ho beye de ama afi bedru baabi no na menses no emaye emakura na wonkosu ato nso wo fom obekwa akọ hu doctor beka cho se wonkosu anu kura na esisa enyini ye ni nyina pe MSP 30 ekira kwan etoda bia obi nso wo ho a isane ne menstrual pains ntino wato agu painkillers so na no ana onum painkillers ahodo no pacho painkillers no the issues bebre enso eba munyina munim se kidney yare no kwa na ekosoro eno ebi wo ho a painkillers na ayenom no etime de saade no eba ye painkillers no broni free bi se NSAIDs non-steroidal anti-inflammatory drugs ahaye intime mubo obi brand din but ni nyina na cause kidney problems intime ma blood vessels no intime dilate emu intime mieye na afi nso papai blood vessels and ketwa no capillaries no na papai na ekofa kidney failures ba ti o MSP 30 ato ampacho fe ya homa no
ɛne yɛni nkɔmmɔ yɛn susu yareɛ no ho ansa na watɔ MSP 30 yɛma free online consultation. In fact wobɛtumi de wopɛ akɔtɔ MSP 30 nanso no ɛyɛ ne yɛpɛ sɛ yɛma free online consultation nti frɛ yɛ ahoma no wɔ 0541 727 818 0541 727 818 Pacho Mrs. Subium 0541 727 818. Okay. Yate Yadamase. Adofo we ultimate clinic for producers of MSP 30 na enewie onom abekasa edi akyere ye no. Nti oba obekọ ba bi eto ne eduro na wakọ akọpẹ MSP 30 bi ato na aboawo. Udi the prophetess Patricia Akwawu Adey. Prophetess House of Peace Prayer Ministry ye wo Kumase ha maame enedai eye wa woda ye ma happy birthday na eja sam ya wo utek newsroom se ne ye wa woda yi osre nyankopon hira ene ne nkwa husan se enkan ene 3p garlic mixture eye dura se wo yo bi a srade tamwa dorewo emoja ntumi ne atrantwie yi wo wuntinim o pressure sem enye yie o cholesterol yesi ya wosoro utumi kura hono onua ko ba bi eto ne aduro na ko pe 3p garlic mixture aduro bi se ye misty herba kolinake ba dani herba unya bi nomo a ebuwa yi fi efi ni paduam e ma ho ye den ya number ye 0248 928824 and 0201 000021 Fit Homeopathic Clinic and so ya wa hinema kokoben ya Benjo Max Company no 18 mu junction ne so na aba obi hu yen enfidie free India aba ya de check your nerve endings na ya hwe ba bi a wo yade no free anuanom ye wonuo nketenkete ya de be yew wadwuma ya na physiotherapy acupuncture ne massage kwa so ya wa wotie wo nipadua mu nyina no ebekọ ye detoxification enti wa ye mrempam asikyire yade bi enamu yade bi ani ho haw bi ulcer bi wo de bra ne ebeboa wo ye number ye 0244 583859 jata bet say akrabako krachia ye freno capture kofiapia wanya no manyano osede enyano yede to nanim o kire se radio so de ontumi phone so de ontumi ni yede eni nkomo ti obesere se nyankopon ya aduma efiada ono abeba ha na ono no nkire mu a ono so wo no wo de amaye abaya yi nioma wo ne ho ano de wo se ontumi nyintum ane ana da bi nemu masam onimawura no over 6 years ni na sasem we bae na owo mu nkire mu nti osre yen se nyankopon ya aduma ye fiada edi enimi na obenya wanya ne papa ne nso aka ho ye ne papa ne kasa papa ne kire se mienu wo no ho se ya mienu kan phones na tablet ne sa Samsung ne wo no ho entinga yemra ne ho wo na dwumam na yemra meje ne ka chense da bi ehia no wa ha enti ehia one ne bade nyina wa ha nyame ya adoma fiada no ono mbeba wa jina sa kwanya we so to nsafre wo no mame